na wa bebre hwe TV na omo hwe se de me papa Tofe nyame nam no so ateteme ne messages na eba na omo se dabi enye Johnson aha me bam chow Johnson egusu akati for say unfom kwan kra Sompa TV na wo no Sompa radio Sompa FM 93.1 enti with me also join on Facebook Sompa 93.1 FM and as a YouTube Sompa TV we hu live Tofe we tie energy kakra enti nyambo next week we hu no ha say live Ma Mary hello ahofo na udware we say ye uduku your friend say uduku your friend say Pimpinis wow efe mama kwaba you just be free boko there boko yesu adom jumedi no so kama eyiem kakra akra nyame adom na last Saturday you know aha nti onze maye white kakra yes say me free mu ba no correct right nti ede radiase tiefo a dofo a mote ya mo antimi ama no ene na me ba beje de o otwe ankodwa ne nwoma ko nti me number no mo de beto dwa because obi o ho a o pepa na de atete kan ni aha ekra no Ma Mary ye pon akire ho ene me action obi a de meka me action pa nso abrakase o de ka ye bai na oni ho so me ya Ma Mary hey come ya baby me baby omo e ba first oka team na e ba first na first team ya yira dem ka se moji akra fa enya hwe right kabra bra apomwe nyame ya dome ho ye papa na won so e oh nya na dome ho ya aduma ye saa ne tie yeah nye da ne da na eja wo ho etore bia be ko fie na eja ni ho na na ne wo ho no correct eno nche se wo mo amane no correct ebi won so be ko na na ne eja ni ho e ma ne wo ho no nche se wo so wo bo amane yes nti anoma atu a wo sa anoma asi nti e be ye ne sa pepe no correct nti Tofe ni ho a de wo se ye bia no ye be mpefo se itifu ni ho a to ko so ni ho a pese gun sama ni na go day e be ne se na habam be yedwe habam be yedwe habam be kura yewure mu be ni so ya habam president dabi o ono no we kurasini habam president we kurasini first no na because we be kurasini na as ye fan say offensive but o ba na offensive ai iti kwabra de e nyina ye nkurasefo me free afọ me ha me akurase se na abeka no na ya na kire se na abeka no o ze na ni jesu se me free ho ai e ho ana ye wo me yes e ho ana ye tete no ma ni jesu me free afọ me ha me akurase ma kwa abeso ma twa abe ma to abe ma po abe ma fite bibia onim se ahaba mu ni de se age ba bia wo age ba bia se ama wona na wonani nje ho kraso biti ahaba mu nkomo na die se wantie die a wa wa konkra do esi akuafo we bi ho ba kire wo de me kire wi no correct aha em fa woni school awoko teacher ni bia ne wo ba kire wo de me kire wi na ade no so ye ka ye de ho adanse die to ho na wa hu sa asem no aye ka no e sei ne sitie nti o se wutie o twora no wa twora no se de me ka no pepepe ma hu se ye ne nam Facebook ne TikTok ne ade nyina nti wadawro ma utia no watie ni yie o ka no aka ni yie sade me nkasa me ka no yese bosim nti me di ho adanse die nyina beto so enen so yie nka ye bo ho nti e be ko aba great nti babajafo na mote ne nka no dwumedie chief producer nkasa chief executive producer DJ Tofiakwa ono o tai chidende na Brahima badwuma dikadika kan say gidi ha on e backbone pa nti tiefo mu ne entena ne papi e wo ho e de ma your birthdays bi nso so wo ho a if we celebrate your birthdays and also so ye beka ho asem e wo ha dwumadi nkwawie no onu ho da se one etena ye nti ye nche ho kra ye nko straight to ahabam. In fact, ahaban de ahabam I see a pet signature tune bi ma ahaban. And say ti ya na say ya my krantene ya Wellington boot so. On say tete no tama na ye use radio na ye dindua na aye no. On say dru akuafo program a omo odwemo a ya omo to ye ne wa me nko do ye de beba. Mo kwabra me ntio. Bra me da se anope ye chia hwefo ne atiefo. Bra asase so e ba ye woni pa ya de a wosa yi pa nti se ma na
Sompa 93.1 FM sports department na sea. Sasaki na me no mo eni ni. Friday na mete wonka. Yes, because fantastic comment. Miss Sasaki enye easy. Say we say me no wo fida dem ansa na ye ba. Yes. Miss Sasaki enye easy say wo newsroom. Na sports for commentators nyina wo ho. Ni asan o mu nyina ho say. Ya ba newsroom abe friend newscaster. Say bra be commentary. Yes. Ma na wo masia na chese me no mo ani ni ye empo akukuduro kura ni gidi a munya de ma me Apostle General papa nyame nhyira wo papa woni Bishop Atapoku nyame nhyira wo Abu Diaby nyame nhyira wo Michael Akomia Mizaya nyame nhyira wo Mickey erade nya wo kese pa enu achi Lutakin yes ejeje mu yompo ni attach ne down ya knock ne down nyame nhyira wo papa wone ejakremu kremu Nash kremu na barak na ashes na barak man na mosia na mayeti afona maame ya Grace yes medamu na mo on so sports team no yes obaba ko na ni edene papa wonhwe ma wo kra okay nyame nhyira wo mu sa akukudura mu nyama me kra no se man na o masia na mayeti afo kabra nyame so nhyira because also deliver edadwuma ngina so ase edadwuma ngina ase se nyame wo ho die ono odo awurade de nyina di bo na wie won yie mo eda ase papa yenko ene ye kwa haban mu na otwe etwa mu no me bo mu abati se ayikasie bi asi ewa haban mu na nyame ya adom a me kire wo se ye de ho nkaibo nyina beba oba pani maame Lovelina eka menko edaya wan sorry oba pani Lovelina eka menko aka nka obebuada na ye nkaibo ana ye de ebe abusuafo ya mudi achi ena no pay wa be fontentafidi no so no Christian beto so e de amame sade ni posters no ho adansidie nyina esi ekoroye nti Christian fato so mame na memfa ye nkaibo no ento aso na nanomu a wote ayipa so Christian wo ho afato so mame de me ma wo ye ya wo de nimfi a wadi nyina kan ho dabi de ma wo de nimfi kan ho ya metwe ni din ma wo se ma me Lovelina ma hyehyɛ no 1111 munyi ayi nimfre me so na me na me ho kakramra na me ho kakramra na munyi nimfre me so na me na me ho kakramra okay kwabra beba na na din obo yi de Lovelina na o de wa keeping in suspense hey kwabna kesi e de asem beba o minim say okay bia haban one ma bi na ekọ and sa ma me no ho asem na obekan one say on say haban mu de Lovelina ka me aha sa okay asa busua bi din on say to da akọ busua bi mu a ye wo edin bi wo mu e wa busua nu okay ka me nkono a wonum iwure mu kakra no signal to bibi okay enti me gidi say sa ma me no bia na ne ho aka ye be ka no ho asem eda so boduam na kwabena tena se kwabena be kire se ho an wo ka no ho asem no kwabena bra masamba bio yes eda ase eda ahwefo ne atiefo nyina nso ase eyen ka bo ye duru so eye oba pani eka menko maame Lovelina eka menko aka nka obebuada na ye enkaibo na ye duru so yi na eka menko ye bode a wono no woso nyo ne behwe wisia ni nyanka woso nyo ne behwe wisia ni nyanka to no de onso ema obi kura nya bi kura adi nti ne mra ne eka menko enka obebuada na ne brofo ni say Madam Lovelina eka menko aka enka obebuada ne nkaibo na edu so yi na nanoma wote ayi paso nana obrempon apem ya odikan wo kwaye mu ya eben mampehia wo ahafo mehame nana oniaba ntiantia omahene ya wo nchechiremu wo epoye mantam Bishop Dasie ono ne kofare bai edema Asonson Believers Chapel ABC wo Asante mantam Major Prophet Kwaku Antrowa wono ne kofare bai edema Asafo Watudin Intientia Worship Ministry
ya eno ewo savannah mantam no emu woni mu a fufuo enye de na nabanche ya wotoso mienu obono mantam no mu wosi ade yo nana anwanwade esamienu ya odikan nanso ete ayipa so wono ewo dada so wo mfimfini mantam oba pani ahabayire ekombre anidaso owa hafumehame ya ben dade so aba nananom nyina ene abusuafo bia yenti mondin na di sun ene ayeroho abedan yense wondehye oba pani owura yire lovely na eka menko ebra na wote ase edi ana wogeso eye enka obebuada wonya mfinhia aduowotwe enum sei na ensiseye no esitie eja ya ne hokani ekọ eja no eye owura kwadu motia aduane emma bi ya eka akire eye owura mankani woye betwani ewa hanso dia wa santimantam owura ayire bayire woye dwadini ewo obia dibi ya ewo etifido mantam no mu nuamema bi eye abrodwoma eye disuani ewo kwame nkoma suapon no mu owo level 200 Mrs. Koko wono ne kofare bai edema asuo ho FC owura dabreko ono nso wono ne kofare bai edema adwumakwa watudin obia emfa me ho boutique ya eno ewo Moro Market wa Santimantem hasei yenua ba esamienu enso te ayipa so sanso so ena owura enkamfo eye kirikireni ewo Samara Boy wono ene kirikireni a wodi suku a e friend say Epebre International School ebaye ya eno ewo Samara Boy wode ne betumpam nyame ya adom abosome da etoso enum ahomache no nan ekosi anwumere no nson ewo Ministry of Agric animu honomo a na owia na onwie asafo watu din Planting for Food and Job Ministry International so for pani be gina so na wa ya ufosom edi amano owia obema emu no so sade empani aka no emu efese den enkaba masunti wo ya ufosom no wi a obema ya maame eka amenko so akopie mu ewo ahafo goso na wode nakoto nananom amusieye oba betena se ewo da ne da baabi a wo ya yi no ewo Ministry of Agric animu honomo a na wanom akire sikasa osere abusuafo nyina se omeja wo mu na enyefe na enyede efise onu anka obeba ene ma obi ayie ebaye eno tiasie no wonu obi a tiniyie ntenne oba pani eka menko Lavlina edai na wansori a na kire se oto nsafra busuafo nyina samtrofo nyina na enya yie abetwafo ayie asofo ayie nananom nkramofo ayie imam ayie kire se obi ayie yenko na yenko jawo mo na enyefe enti bra enka ibo na wie nyina ni ebejema mawo na dwumadi ewo ho no ato aso edamati fo kwamra kese in fact Sompa 93.1 as ajimi nsema sa ajimi me masum ajimi baby hey na onim okasa o aye hu kai bo bi da minim se mi hu da men kampo bra there's a washa da enya daje anwene sa de we yes saki onim ade ma kwabran ho ye nwanwa kakra no enema na obobodin no obobia ohwe area se clothing no oba ohwe area no a ade no eba yes na obo bibi din a ohwe bibi te say oka epe ho ase so production free ade a epe biri mu na eba yes obo bibi te say nkamfo a ohwe Ghana ha area nkamfo free eba no odisihye mu so ade no wo hye da tenase a nkasa
or multi talented baby I didn't be bia it's creative kabra na mi sha wate yen so na yo na yo na wo emma omo so de sa de be duom bebre se wate ase yo na yo nyameti ase ya na da no ye da urade ase wi a na ya da adwumawura nso ase okay because enye wono a kasa talent we nyina nkempie mo me pese me kan sempie ha ye kwa so de onim de me kan nyina yes nti da no me come kotodwa no mu a me kai adwumawura sempo nya daje to ni bottom yi wan cedi be fa me firi ba bia na me wode me ba ha no yes ade bia me nimu ye bia no misasaki me ya de abo adwumawura onse ade bia me nimu ye bia wo radio su bia no me ye e de abo adwumawura free news morning show yemmo reggae patoa yento nyom yenya worship yento praises kabra ma me patoa freestyle ma me patoa freestyle ba kwa me freestyle no ya me ya adomo a echina we had a mama specific ade bia okay we had a mama specific ade se me nka ho asem ma wa na me de ho asem wa se bia empire na ebebo ma adwumawura okay nti ebeye ni nyina so kama na empire ni de hia me pa ebo empire ma adwumawura ewo patoa na info kasa patoa Jamaican Brabium Jamaican ko Jamaica idan very entity ho no yes therefore mu de mu stay cool no nipa bebre wo ho ade bia me nipa bebre wo ho yes kwabra de or asset pa right iti kwabra ya da se ahaban mu na yakwa ya ba no ahaban mu yesu anwuma bebre in fact ye hihye eberubre bi ne be ya quiz ifiti emra ya share ahaban mu ase enyoma kwabra ka ho ase nyina ye be hihye na afi ye de aba na ebisibisa ho nsem no wa obitwa no so ho so wo akyede de why de be ma okay nti yezumi straight se kwabna wie di a ye Tofi nkomo ene Tofi ni ha ba Tofi wa ha Tofi ni ho but Tofi wa ha Tofi nkomo Tofi nkomo nkomo a mo hwam nkomo a enwanwa de bechi wasum Tofi nkomo nkomo a ehu nkomo a esre Tofi nkomo geges biya Tofi nkomo wenti bia wa ye wo ho de papa eno ena Tofi e de bre wo Tofi nkomo so de enti wo dia man right ye mo akwa babium Tofi nkomo ena edre na eneme say unkwa wuntie nsa nkomo yi firi obi beka ho na muntie sa nkomo yi nkomo ni nyina no ya to din se pene ni awo so in fact nipa bebre enya ehaw ewo sa asem ya me ba bekan mu na me de abasem bi na ebedi masem no anim tinya botre pa ne tie na yemfa adwene aboa bi broni friend Raven em say twi mu no ye beka ne say anene one kwakwado bi ni nua ne kwakwado bi ono Raven no oye tum ne hu nyina ye tuntum very good aboa we na meka ne ho asemi pacho bra Facebook Sompa FM Sompa 93.1 FM aboa bi a dako ohwa na ote ho ene waye bom no waye koso adan a osesane a ote no ompe na ni nye ho enti na adano no esu ene awrahudie pacho munti asema ye kan yi pa penenia wo so enti me ote ho a odi awrahuo na osu no na ne nisio esensan na fono ho na edua na ote so a na osu no na papa bi ti ase akokora bi ote ase edwendwen ne ho ena nisio ni bi eso papa na beti ehwa na papa ni pagya ne ti o pagya ne ti na ohun se anene ena te edua yi so a osu na obisa ne se na adan ene usu yi
no say senya metie no mani nye ho in fact mempe asa yemfa me nya hwe abrabo ya metie mitim mo wo saa obia mpem asem ena papa ni say saa enti je pa na wo pese aka abrabo mi anka wo ye ena o say kame pa de aka mi suti se sukonkon anka me pe sukonkon 3.1 aki odi beto so amame a aboa fitaa no ti sa aboa wi anka me pe ena papa ne say wo ye sure aki safa anene to so mame ono say mete se sa aboa na anka me pe anka mani beji wa brabo mu pa ena say okay enye din metimi aboa wo but ansa na meboa wo no me pese wo kọ na oni su konkonko di nkomo kona ni nkodi nkomo na bisa ne se abrabo no su timu ne se na ne je ho ana se ne wote no na ne je ho ana 3.1 ufiri ho abra na ye nto ankomo no so ena anene ede ane die tuye okọ nyina onim se ene papa bi ebeba ene da so bi firi Nazareth ebeba okọ ye kodru sukonkon okọ no da nsiom kama a wo dware odru ho a say ei ko in fact we dey say na wo si da nsiom pa na wo so de mi gidi se abrabo mu de wani je pa sukonkon so asem obeka ne say anene ogu ahome kokko o say sankomo we me ni obi ani na wanka so ba ha die em se be papa so me no be di sankomo yi sem kasa me ni jiwo te bia me timi pa na me boa hwe se na metie me hu nyina efuruban ze fita from me soro be ebe pem me form plan bi enim style bi enim na nka me te se akọ a anka me pe ena so events ane ne se ei una kasa asem we 3.1 so kam te se akọ anka me pe because akọ ne colors no efe o colors ahodo a won widie enim hwa na nene ese tu free ba bia sukonko won no so ni wo ko parrot ho because e bia parrot on you know akọ no akọ de bia na ne gye ne ho pa se ne sukonko kan de odu akọ ho no na akọ so tidua bia se a odwen ne ho odu wa no chia no na akọ so gye so ana o se eja abrabo bi de me gidi se obi anu ha na ne gye chan wo because hwese ni Nyankopon asi ayewo no colors a gu hu a am mix kama a che se wo de gye ho me na ekuro mu a me gidi se wani gye pa akonsu bebi na no a o se anene me ka se mi a kyerɛw me ti ha sei ayam hyehye enam de ti ha esan se odasani se na me metie nti odasani ba na obechi me sisi a odem ko hye kejim na keji na odem kwa hye mu no so no me nya me hu twabere bia se mo ambe hu sani a akọ aya na ne keji no etie ohyemu a ohyem kitwa bi onya ne hu twabere enti eno ene na ye akọ so complain enti se me pa de kameti se peacock a kamepe because peacock de ne ho ofe ne colors no a blend yie ana anene se ei na ne ma se na metititi mo asumi uko we ho osisei uko we ho osisei ma me nko peacock won so na me nko hwe ana otu fan in fact ochini che ansa na nyame adom okoto peacock okoye na zoo amanfo aba che se mo ba peacock nchen a omo hwe no ono so dada no kama hantan mu kama mo frɛ ho nyina ni age nti otwe mo nyina akoe omo koe no bopini peacock no se ei se me ba ya nipa asi wo ha se ya ojo hu me nan ei tese eni gye de em so wo bi mu pa ko so do dada ho na manfo hwe no bi twitwa pictures ya ma fans kam te se wan kam pe ho na peacock se hey anene nka bi da na woni se aha se na me wo no mini ba bi akọ
me twa me ho saa me kɔ ha no makɔpem no asansa me chiaba me kɔ ha kɔpem no asansa me chiaba na de kumi kura ne sɛ me ntakra kora betutu odasani betutu me ntakra o de akɔ decorations yade e ha me me ya nanka wiase pa me hwɛ zoo ha sɛ mu a wa ha nyinaa pa no me hwɛ wo anene sɛ na wo freedom si me tu kɔ ba bia yi sɛ nka me te sɛ wo a anka me pepa ɛhɔ na anene animu asesa na fei ne ho moa asane no o se peacock me anene na aka me ho asam sa no o se hey utu a ba bia wo pe bia na wokɔ obia ma me haw emechi nkosi keji bia mu emechi nkosi zu bia mu nti sɛ nka me nyawo aya anka me pɛ ɛhɔ ɛna ne sɛ peacock me da ase ɛno sɛ too far ɛna ɔkɔ old man hɔ odu ha no sɛ agya mia na me kan me saa me boa sɛ na me tie no me pɛ ne saa me mpɛ sɛ me yɛ obi fufuro bia ɔdɔfo ohun ni sɛ papa no wɔ sika papa no twi Escalade twi Bentley in fact ɛdan a ɔtim no ɛdan no ɛfɛ paa ɛno nti wakoma mu nsusu sɛ anka ɛyɛ wo a anka wopɛ utimi tena se na owura ho asa abrabɔ ne de enwoma nkoye ma wonti no te se wa ma wiase kra na nkɛyɛ amisa o onsa woda de ohia ne se wato punum na wada utimi hwa nkromo saa na de akye na wasɔre se o kosikani hɔ akodi nkomo ɛna wo kyerɛ wo nneoma wo famu a anka wa anka sa ma wo kan anka wa sesa ka wo bedane wano nka de wotie no ka wo befa ne saa wo se sikafo bi wo ha omo na o oda kakra no asɔre na wo call round se CCTV camera wo ne compound ho a no akɔhwɛ kakra otimi hwa na afi ho se okay obi ani ho no asa akɔda 30 minutes no asa asɔre but wo de wo da ya wo da be se 8 wo sorry ya na abo 8 bibia how my wife ka say me chere me o say ada no call hospital ena on doctor ni komodi die mu na doctor ni say ebisa ni say oye adwuma ba eno so oye chichi ni eno wanya pa o ento so ka sa no na apem no o say na doctor mu a ebe ka chere me say menya because doctor there o musika say e wo suru bebre chen teacher for maybe na doctor ni free me wife free ba no no say hwe afi ebesun envelope say na good table so question we say I feel no envelope say in a good table so me say me chiraw envelope say gumi table so a say me wardrobe you can me di ma be ma invitations ahodo a they send me a me be kro etu bo se boso me be so no me sika nyina akodi amamfo ho awon so omo de omo ma ebesu a kire wo a omo pe moa so se na ade ne tie ono doctor no hwe asema oka intimi so se na wutie bia no de yakopon ase na bu yakopon paye se ompagya wabrabo enioma wo namu no ommo ho ban mfiri wo sefo no hyehyɛ ho na tenam pene nia wo so nia wo no pene so enti wo se anene echini ya ko ya na afedie oba no wo se de metie no me pɛ isan se de nka wodi wani hunu e wa abonten no se wo wura mu a enye sa na tie me mpɛ se meka se bebre isan se mabedwafo ha mahu se odifo sam so aba ene ke dwamran so ha ene omo na samo ha hey squad penny se nka ya nka ya football team nka ya Brazil squad penny omo gu nchen no kra sa bamu a omo sa be show kra ma oni so biri enti emre no so a obeti omu nyina nka right enti mi ko abedwafo so elder penny na wo so penny a so me da se ansa na me about topic yi so no abrantia jumtuni bi a friend no right appear okay right SDA jumtuni
mse koba ebusumi mi ni na ne dwumbi aye dede wo krum hasa ye dede sa bright appear Sompa 93.1 omo atedwom na omo bumfum pa pebia so omo benya ni nyina na nne ye padwom no ho ntoma okay o bantoma SDA church okay ibe shi atofe ho okay enwi na atofe ho ntimu amo ba mo be shi atofe okay enne ume nyina ye nkoso bright mu na ye mpadwom no ho ntoma na ye ne aye pebia to no ye nsanka bi right edwuma e she nkran ne pa saki prenia wo so yes story ya ode e fa amoi hu no kire ade no ma yete ase etiawa yes na e pesa me de story ba kon so ka ho ansa na ma ewura me ne emanimu me so me de ne ye efi akokọ ne portrait akokọ Sompa 93.1 efi akokọ na aye na de so a duane a odi edin na ebre na yete se ne Ghana okay ti onamo epeni obedi a okodru ba bi a ne nyonko akokọ na ye sidan kama de na tum abonnet afa ho an pese mo amo abewe no ya so kanea asi portrait akokọ so e de na aduane agu chansi mu na ogina ho hwe saa no me nyonko akokọ pa na ne da bere ni na ogbo pini no portrait akokọ wo de wutiri ye ne ma pa we na chansi ni osiani o di unsuo na gu ade mu osi menye bi da mabrabo mu pa se ade maduane agu chansi mu na oni ne gina ho di ne ma pa ona mu ho nkoma ohun ya ne se obi hye fufuo no na osi na wura na woso hwe mi wura me doctor obehwe me wow no say o doctor wo hwe wunyina pa oba ye na obehwe no anche ne abepra osi mi nyawa ye apostle akoko si menu yiwani e ka be nko anka mete sew he ni nipa ya mi nyina hwahwa mi nyina opesa boso mi ensachi oje me nko afiri ho ntira wow na wo fi akoko de wo fa ho di wo sori anopa wa na wo make choice aduane a wo bi di wo kire ne wo pe nuane a ho ye ba egwe bie ne ho a me kondon so ya de abre me sa me pe sa me mpe me di na wo de wutumi na ntia saduane mu a hwehwe ne wo pe ene wadi eno pa ho a mframa e fa wo ho wutumi tu koba wutumi wugina ho wanya afi ubenya ansa na wawu na portrait akokọ keka na ma efi akokọ wo de kire no no se me fi akokọ kan ya na se Sompa 93.1 nti e asam kese a wo de aba no pay Adam and Eve ya me bo wo mo na ode ne ma na eye papa pi de ma wo mo na o ka che wo mo se ba akwa me de si ha ide enye ma wo nti ya me nko ho na Lucifer ba na obe ka kire Eve say sanka unya we nso kan ho a nka ye pa eni panya interest ewo nkomo ifra bonten ba ye no sene de na nyame de ama wo mo a na ye papa 93.1 asa wo hwe ne ma pa na nyame de ama Adam ni Eve ewo tuo mu ho no a se ye wa ha na odi mu adu okonkron ama wo but ba akopɛ no aka no a na wo se mo mfo mo nsanka no nipa benya interest wo sa de ni mu sene adu okonkron no efiri ho na abeye nipa su ama ade bia ye wo na eno na nka ye de ama yen no ye ni ntumi nye ho aki me kan e ma be mienu miensa pa ho asem be ne toto so de di kan ye kala nyame de ma bi before okay na ene akamia ye se titru ye ma dodo no a empese omo be pene kala nyame de ma yen no so okay na dodo no a tisika koto enkun obi bosome e ka wo bo because opese odane no mu free kala nyame de ma no no e kofa kokko no so no saki e wo soro se ne bills bia aka be to test tonkun pa ne bo oden na se ojae tumu na ansa kora ono ahunu ho se o science because the otie no nye no na wanya no okay tie sign kokko no na neji hu ni nti o prebo kaya ne ma nyina ne nsa betumi aka sa ade no a wo pe no na saki so omo ye sa ne ma nyina akwa na nka so ndwe wo ho a
enkenya ya so obi shada akase because ye kanfu obi say ne ho ofi wo ye kokko ne ho ofi wo ye kokko oba kokko de ye say de sa akasa no asabi obi kan ye ma wote ye nti ono so fu say ne tuntun nya fe na obabo ka bia wo de apre kokko am maintain no na o free 40 si ko no saki wuhia no a wanhwa wonnim no pa na bia wuhia na chebe afia wuhia na obetwam unhunu so no a black no a ye na adwen se oyi afiri ho no wanyi o yare mo de kata so mo de kokko no de kata black no abetitem nti wunyini a na eba na yese entoma bia e frɛ no nsasawa to nim nsasawa wuhia no a ye de ayi pipe de nsuo mu taha na we taha na we enti ntoma colors be sensia na akeka bom na wo akɔhwɛ wo photo a na wo 15 years 20 years a wo twa to ho wo facial ni enne akɔhwɛ wo photo a wo twa de to ho a wo hu se sabi enya fidikesi so anka meka sa wo nse nipa bio because ubi bia asesa se na esi ni mu no enya saa na wo tie bio but ye nipa ba gi saa de no atum se because yes obi se color bi afenti me yi me de na free ho yes na kwa akɔfa aba ebe wi achi no na wo de enema bi a woni nye ho na aba na ye toso mienu eye emema se ye wo ho a media station sha ase ba presenter wono one na yire da eye 2 minutes no odi ene ye de adura beja no se omo ho da wuro nche o se udi 1 hour na ade na beto wasum na waji atumu a wo wadwene mu na se ukọ na even utumi nya 5-10 minutes kura o feel se wa anya hwe di uba yere wo ho ato afodisi enu no nyina bi obi num aduro every day na ode oba akohia na onom no saa time a oya brantie no a age of 20 30 no no de wonya resource no yes obenya but saki o free 40 years e kono yes 2 minutes no ana so won pe no afia so teba 1 minute wow a bedroom stage bi a obenya 30 seconds a bedroom stage bi a 60s no na onya bi kura era asema okay ndi saki asempa no 60 years no onya bi kura na say kojo se odifo samo ha odifo mo de no nko me kan produce enuro no okay so dem say obeyi ni all right obana so be try dey asa odifo no awini no awini so pasaki a serious issue yes na no bi na me kan say Ghana ha ye pese lesbian niema no eba no ye te so a na say ye free ho a nya no kwa ne hia ni o e town wo kam a ye benya ma omunya mema nware mema no ho so omunya bi nware wow because emrante no say na ye hase asi num nuro e de pa hoden this time because o ma na nti no e bedru time bi a wanhwe abema nya 40 years e kokora no na mema ne bi ani ahoden ye no ba de da na sama no nyina so develop niema bi wo mu video wo so hia mema na wow nti sabre no say mema ne ni ho a e den no mbeye wọ́n mú abẹ́gúrú wọ́n mú máa nù ankasa bẹ́ẹ̀ because na tí nǹkan ọ̀họ́ hìá so wọ́yẹ hùwà jùmọ̀ but bẹ́ẹ̀ mẹ́ni hɔ ẹ̀dá ọ̀ka àṣẹ mu so ọ̀hún enti ẹ̀mẹ́ẹ̀ma yẹn pinni ni ẹ̀yẹ wọ́ so sẹ́ nyàmé sẹ́ni ẹ̀wọ̀ sí bọ́ọ̀ yẹn no hẹ́ yà mí ká sẹ́ nípa ọ̀sẹ̀ yẹ́dẹ́ yẹn ho tótó sẹ́bi ẹ̀mú ahọ́ kakra hwẹ́ so ọ̀hún yẹ́yẹ́ advert náà wọ́n ti sá àkọ́kọ́ ọ̀yẹ́ yà sẹ́yì but bisa wọ́n ho sẹ́ woni aboano pa hwan ne di aduane pa okay naturally nwan brako no mu ne ade no bo ba na akoto so san na yede so o na da ya 30 minutes ya wo a udi nuane a e da o kan sem ni ya yi ne ho ode afim ne ade a wo pese 1 hour that but dey me yan say asem bi wo ho a obi ti radio na TV so no wo kan o san ka wa you go for common sense to me analyze ya no ni asem we die eye dwadie nti ne ye ka no saa but yetumi de ho ato so ama ya limit ya ho de akowura baabi ya se nipa no wanya bi kura na saa asem nim ya kama oba no ankakane na oware be ma no a
oni ni hia 2 minutes be ma no etumi eye bibi no sa asam na ho tie yiri nti na hwes say se me ma no bi 30 minutes ana me kunu de na nti say be ma no kra nya ready so pa or the pressure oba no say ko ompa duro no no because say me ma no bi 30 minutes no 1 hour na wo de na wo 5 minutes just hona asam no afa ya dwene pressure no free man ho ya pay bi and bi so free wo mu ho okay but ni nyina ye kasa ya dwen yen say basaki de ken unkonya obi ade nhwe da wo obi ya unkoje on na say oba ya wo yes ah ba ya no kra so yes ah so nti moma ya nyine ye wo no anya me de ama ye ntum enema bi wo ho a ye package ni ye saki one more last we dey you trying to tell na fe okay awarefo ya ye tie compare nkofo okay de nkofo toto ye ho ai fia we kura ni kunu bona ko homa 100 cedis Sompa 3.1 gas asabia ni kunu na coffee lebre no fia kura boso me so a ni kunu ma no 100 cedis what the two kunu yes anyway na sane amitie den na we ye ko homa 20 cedis na we mi sei na she say on shade nhunu de pa bia waware na wote ho no ba ma bi te said adamfo ne banya school na yere no tumi call na account mu ko yi 2000 e de ba be so ni sika so nti ono oba no wona ne tie no a won tumi anya 100 cedis kwa ebo abo ni obi a ya compare ni pa no santi wote ho adwena wo sanka wunya ne nti ase a wunya ma no na wo do no na ne ho adwene be hye omu no saa na ema ni nyina afi ho nti ama ware mu du ankasa no sake ni hobio because ye compare ye hu tu kofo bi a omo ba yesusu se omo de no yesene ye wodi otumi ye nikunu sei wodi otumi ye ne yiri sei nikunu ba ma ni fira adwuma ba okosonu mu okoje ne bag okoye ni adwuma ban no wo ye na won so kunu adwuma ban no wo ye so hu nti niam pie ho asanka wo hwa wo de no nyame de ma wo no agye atum ahwe mfaso e de ba ne niam a wunya firi mu a ka woni be so no appreciate no mum dan say that be think of what is and na the races are aba na the pressure aba krom ha yentumi control bibia sakena so obredi so in fact ni din the elder justice ai na Michelle gracias na Michelle pa ma Mary kajagum ni anko peneni awo so penenia wo so yes ndi kan de radiase ewo ene topic yi medikan ada tofine na bedwafo ase ewo last week Sompa 3.1 da mo beta machi yes ema eye ai we atofi wo bia medam ase se organization no ma Mary yes o sadwa True Minister IVJ. Mam wantwa. Your evidence ho. Okay, o my uncle. Na mi shira mo pa, di nipa na e bibia. Zak. Mama. Share contentment, the okay. Ni bro for or say contentment. Okay. Say abodwo. Yes, penenia wo so. O courtroom o si nyame sompa abodwo ye de. Ewo mu. Ha ya dinya kese emfan se ye kan sa ye nka se a Christopher nko a nipa we wiase nyina so nyame because almost everybody believe in God say ojinyame dinti oye bibia odwene nyame ho exactly enti nyankopon so na control ye nyina enti so ka se nyame sompa abodwo wo mu a de tia ne se nipa we wiase nyina no wo de se ye bam pim ahwe obi anim obi anim nko even tafo a ya wo om se yeso om so wo de wo hwe wo om for some few minutes wo benya difference bi enti in that case no nyankopon bo obi anko ne ne opese oye e wa asase so eni baabi opese odi nipa ni duru baabi opese odi ni gina position a opese odi. God is a very good calculator. Wow. Just wa calculate wa sise na dia dada. E na ewo ho. Enti wo nipa na wa bemu no.
oba asase so ha no God has a special purpose for you. Any baby a opesa odi udru ni baby opesa odi ugina. Enti sa opesa opre ekoye se obi a at the end of the day no ube chese ube se wo bre wa asase so. Wo achieve she. Na sa discontentment pene ayam pene so na no na etoda edi anibre eba. Ewo abusuam etoda no na edi anibre ba wa adwumam etoda ene na edi anibre ba ewo even professions ayeye like the example you gave o yere die ya o ma ye say oye teacher me ka say mre me froka bi na papa no hwe me na about 2:30 me kofie no say teacher for the monyo sabre 2:30 ukofie obetimi aye aduane ama okunu bibia opese oye bia obetimi aye makofa nurse ni bi osori anadwo no chese onenam na me say de nyame nso se de wa hyehyɛ no ka nurse ni ho a enke ye be ye den this ufu se teacher ni nti wani bri teacher ni dabi meja no madam pacho pe teacher ni ba kama bi ti se wa mame na teacher adwuma de eye de ya acha 2 o'clock on de ne dia selfishness ne dia ne say obenya oba emo no mienu no ofi a oye aduane aye de amanadi na sa obi ye nurse ni anadwo say patient bi nso yare a obehwe no de onwene nkoho nyame odwene ewiase nyina ho enti wa hyehyɛ yen enna ode yesisi baabia yesisie enti me adwuma me yese teacher ni sesei me bodwo so pa na yehia wo staff room a emrante na aba foforo no bo se we say adwuma di anya no they condemn the work na say sabre ya na mo condemn adwuma yi yentie nyame pese obi akọ nanu yakase be content enkyere se tena pra akọ wanim opese obi a wo de bomoden kọ wanim na emom ba bia wo sese ne de ode ahya wo nsa sese no se wo ma obodwo so na wo yeye ne yi a enum na nyame opaa ode wo be kọ nanim na ode wo be gina bia efoforo enti sabre ya wa hye achirechire adwuma se ma obonyo so be content ma akatua wo gisese no hunudi ba bia sika ya de ma wo no nyame nim sesa abre sa sika na wohia sika doctor ogie no unim responsibilities ekura no wonim chese MP na wani abre na opesa wo ye na wotwe be boso me ayi a omokọ no ebisi ayi a omokọ no chese bosome no chese sika no kra enso omo enso wo kakra 10 million na oje no kra no otimi hyehyɛ so ema otimi nya bi kra ekwa sorry to correction nya bi ye papa enti pene baby situation wo sese no pene so na ye mu ade ye chese di sade ehun akatua ye dey etie se wo di sade ehun akatua tie na wo hye atade sade ehun akatua tie a enu anu no bia na de nyame pese oye wo de hye sa obrasa asi so ma ewiase ye de ema obia no obia ba bia obia hye bia nyame pese o ma ewiase ye de ma obia nti sabi obi kura soa ajanan yentete no latre no obi na ye nkola ne akotete o ne e bo latre boy enna metra se medwino me sese nkasa nkrofo esi no obi ni ho a enka ye be ye dan me nye onye sa se nyame anwini obi se obe pesa adwuma na aya nka wiase ye betena se ne be ye se pa o pa bi ni eni kejeti a ho a edwan mi di anka obe so anka wiase ye be ya ne den so oye content chese na ni je age ho no enti adopa ni ye ka ne se ba bi anyame de wa hye sese ye nka se nko wanim but ma obonyo so na bo ho abrabo na tena emu sade etie na wo ka ho ba bi a wo hye no wo ka ho na ma wiase tena ye de enti wo position ya wo no pene so sese na yire ho ye adwuma wo adwuma na wo mu no sa wo ye teacher ni sa wo ye headmaster sa wo ye director sa wo ye ho ba bi anyame de waduro no pene so wo ho ye mu adwuma fa ho den ani nyansa ni nimdi anyame de ama obia eye ho adwuma na sa wo ye ne sa Erade nso oye de obehiraw na oboa ye de ato ama wiase nyina nso obia bo adwoso eni nti adwuma mu asori mu
we a pastor, obi a apostle, obi a evangelist, obi a prophet, no obi a person or a prophet because of who say honest guy ewo. Enye yesa. Obi a prophet anka. Asori no mu nye de. Enti asori mu kra nyame ahye. Ose waye binom asomafo, waye binom akyerɛkyerɛfo, waye binom asɔfo, waye binom asempakafo. Eni nti say ye hu ne saa eno na de ani brɛ de. Eba. Wo be kwa akɔhyɛ baabi a wontimi nya adwuma wɔ hɔ. Wontimi nso aba wɔ hɔ. Eni nti penenia. Ma Mary me dase pa. On say MP no. And first no we invite NP bi o ti gbɔ bɛ afɔde bɛ 50 million. But then invitation is now doson. To mu chichem. Yeah, I was na NP dey wan mai sakra. Wo dim invitation is a good ne pono so a anka won ka dey o kana. Right, ma Mary dase pa. Yen ko abije. And also for the bread na odi for some more emra. I say sack. I didn't have it there. Is there one other friend? I have a driver. That's sack and so they say SMB fro. I don't know. Okay. Brian ko. Yo, I don't pay. Kobi ready show na baby me papa Tofi will be no. Me chiana no pay. Na no pay we na kan me dey 10. Na efiada na etwa na ye me mama birthday. Oh, beautiful. Enti mama, wish you happy birthday. Enye we ya. Aha. On the me fanan to so. Baby am mama will be mama adepa me ma awoda pa Awurade Nyankopɔn enhyira pa. Na Awurade nhyira ewo anopai asema ode amaye. Na osipne de wo so obroni say contentment. Yes. Na me analysis kitu evi. Or see, contentment is not always fulfillment of what you want, but is the realization of how blessed you are for what you already have. Beautiful. Also say wo pene de wo so no. Enye se ade bia onsankaye. Na embom se wani eba wo ho so se eniema bia wo no se ekura wo no. Ube hunu se urade ahira wo with saniema. That is contentment. Enti ya na me kan asem bi se our own intelligence creates problems for us. Yeah, yenia ye nim die bi e kopepe no. Emma how? Because you see I say if you ha ye di jata bi anase bo bi abesha. Na unnim se saabo no wa ha. Wetimi atena. Nya dia wo ye mbehye. Yeah, wetimi atena. But because of our curiosity. And no enama edu time bi a ye ntimi mpene de ye wo so. Na me sa kasem bi say happiness is the state of the mind. Yes. Enipa bi ekwan a wo pese wo wani gi no eye wadwene. Okay. Ekwan a ebefa so a wani begi no wadwene na bekere wo. Okay. Wadwene na bekere wo say bosumi akatua de ma wo no because of say kobije akatua so che wunti no wo de ne esua. Ai. But wo refi say wo akatua no eso che obi nso de. Me say happiness is the state of the mind. Enti enipa bi mu egu prison bi. Anopai ye bie wani. Eye the prisoner, your friend, the mindset of what people will say about me. Sa prison no. Die obi be kan fa wo hundi no. Eye prison kase a enipa bebre egu mu. Me kai say about 7 years ago, na me used Toyota Corolla bi. Na me twi car na che pa. Car no na ye me bra. E car. E no no a boa me de car no ma me. Enti me ko program bi na me share madam for sofo bi. O share no so. Okay, de wa twi ache papa. Ye na sesa no. In fact, ha me pa. Afi na I was contemplating with my mind say, na kwa be so no me fa so sakai. No ka be na ochi. Eti mi da ho anadwo a na me busa me ho se na
sɔfo yi ɔno ka kyerɛ sɛ me sister me kai wɔnam fam ɔno sɛ onika sɔfo yi nam fam ɛna ɔno ka kyerɛ me sɛ kaa na me meti mu no matwi akyɛ kɔbi na ade ayɛ me dadwene na yɛ tactics o unim o so sesa kaa ne de na we na so de masɔfo no what I say eti na me ka kyerɛ nipa yɛ nyina sɛ happiness is the state of the mind. 93.1. Awura bi frɛ me na ɔsɛ minister me wɔ haw paa na msɛ saa meyɛ ne ho nkɔmmɔ na ɔse ɔkɔtie radio program bi na ɔhwɛ nsɛm a ɔmo ka a ɔmbenefite saa nneɛma no ɛmfiri ne kunu hɔ ɛwɔ mpam asɛm asi ɛna msɛ saa ɔse ae na msɛ nti ɛyɛ wo problem ɔ ɛna ɔse ae na msɛ na wokunu no mepɛ sɛ woka ne ho asɛm kakra kyerɛ me ɛkwan bɛɛ so na ɔfa ne wo tena ɛwɔ abrabɔ mu na awura no hyɛ ase sɛ wɔdi ne kunu ho adanseɛ no ɔdi ne ho adanseɛ to the extent sɛ bɛɛ sheet koraa no ɔwadeyɛ ɔnsi bi da ɔbaa no ahɔ na esi bɛɛma no na esi because of health condition okay to the extent sɛ ɔwareyɛ no adwuma koraa mpo no ɔnyɛ bi da nam sɛ maame wei na wo so wowɔ problem wowɔ problem ɔ obi nso afrɛ me ne yɛ aka kyerɛ me sɛ waware mfie num nie yɛmmɔ no akɔnhoma da na lady no kasaeɛ to the extent sɛ obi ka kyerɛ no sɛ ne kunu adidi n'atam anaa ne kunu koraa atea no a na ɛyɛ no nwa because ɔnhunu saa adeɛ no bi da okay but ɔse wakɔtie radio program bi styles ahodoɔ bi a nkurɔfoɔ bi yɛ nti no ne kunu nyɛ ne saa nti she has a problem enti anɔpa yi problem ɛnhyɛ da ni hɔ na yɛne ane akɔfa problems ama yɛ ho adeɛ no a wodwen sɛ yɛ problem no ɛnyɛ problem o hwɛ sɛ wobɔ mpayɛ na awia ɔ wo si waiting twɛn na wotwɛn nyameɛ no no your attitude determines the kind of waiting you are waiting upon the Lord enti yɛsrɛ na ma yɛnkenkan adeɛ bi wɔ 2 Corinthians yɛka wia na ɛsɛ ɔdɛ yɛka wia na mede asi 2 Corinthians chapter 2 2 Corinthians chapter 12 verse number 10 or say for the sake of Christ I'm content with weakness, insults, hardships, persecutions and calamities for when I'm weak then I'm strong Paul na yɛka saa asɛm wei anɔpɛ obi a wotie me nneɛma bi a wokɔm bia obi so ɔyɛ adwuma mpani yɛdi n'atam de ɛyɛ ne ya dede ayu baabi a obi a mekyia wo ɛnɛ Ghanafoɔ bɛdi w'atam yɛdi w'atam baronim ɛnyɛ obia na bɛtumi ayɛ captain of the Black Stars enti you should be content with atani a Ghanafoɔ di adwuma bi a woyɛ di bia bi a ɛde ama wo deɛ wofam bia na nado danko akufo ado baabi a wo bia mekyia wo anɔpɛ yi ɛnsɛm bi a Ghanafoɔ ka kyerɛ wo ho bia no be content with it because ɛnyɛ obia na bɛtumi ayɛ president na asɛm bi wɔ ha ɔse whoever loves money has enough ɔse whoever loves money never has enough whoever loves wealth is never satisfied with their income this is too meaningless as goods increase so do those who consume them also increase enti abrabona yom no obroni ka asɛm bi wɔ economics mu sɛ human wants are unlimited hwɛ woyɛ den a ɛnyɛ deɛ wopɛ ɛna wobɛnya na ɛyɛ na meka asɛm bi sɛ ɛnyɛ deɛ nipa pɛ bia ne ɛnya nanso sɛ wobu nkɔmpɔn hwɛ w'akyi a onyame wɔde waduru baabi IBJ medase paa nyame nhyɛ wo ke obɛbam ke obɛbam Utu nipa fo amena hu de so ye no asori be na sene wi na ade wo hu ahu ntira mo ya asori ne wo amma de wa amfa no obenya hu akatua ade a mo akan me se obi amfa on say de mo keka kan ye nipa abrabo a ye ne epija so ye ho me na me ka kyero hwe nyame wa mo wi asepe
and this uncle remember beer that's so flat and so for the part you was then why yes na o pese wo do ani ko bu se o classmate ni sikani bi a me pese me bundi ada na unko achi nso ko he obi a o classmate no wawe nsan but tanga krama ba ta na ke bra bi o se why me say o pese obra na do ani bu classmate bi a akoye minister na akoye wi ko achi nso ko classmate won so wawe nsan atete asa barga tanga krama ba ta pasho muncha sa adi enti no muncha me na me free friends so ba adwuma madam fu bi chance said the I'm saying, never some me a chill. There's some me a chill. I don't know, 2 young papa. Yamima is card betoka or my road the betopetru. Yes. Or my road the bay a honium. I would have come on him as we did out from the red me. Me name for me. Your economy trade and I'm a tabby theatre. I'm not on them. Oh, Mamma can I make what them want. Me do yes, me pigeon. Yen move to any beans in the market. And no one as an hour bounce. Made that came with nam former or baby hema came and 5 cities and got to the whom something came. Made that came one. Me quay mit nam former me quay ya. Me come to me both 50 cities. Now come baby. If you come, me de kwa no pack years ya. But the cobra never genoche. Bra bra. Oh, we get you director. Bra me na me chira kwai. O pe bibiaje. We say Africa. O ma fans. Won sawa no. Obejo papa. Me na me ka chira wo. E bi ya papa na ntem nka amanfo ya am fan crazy. Me ne kwa yi bi. Na me hu say ekit ayi. Nyom kro wa ase na. Kro fu yi. Yes, it says can't get one or Franem to my container. What's the young common? Your quan will be gone and taking the free folks who have some master. The can't know about 19 and crack it will be as I get to hear. I will train me the now when this can't get and I'm the median engine is out there. My room or 350 cities about 10 years. I feel quite way. Nothing lantern never go fit about. Yeah, we do a job program here for. And he must say, you need this swap. Yes, sir. Ukasa o chum ntina amang ne peno. E bra nyankopon. E brisi di anu amenu ate abetofo. Yes. Nti mire na pese ho a chum kote na wa pe Jansen ne robo atu ho. Because I dey chese of baba ho. Nti nyankopon ampe nipa se e mere sa ne niara. Eni akoso abre nu nti so wa na enu ho na so be fa de a na wa nkasa wa de ansa hye ho e friend ke dwamna e da se na we de enko odi fo sam ho mra na e be sa ba ke hu biom odi nua e mo akwa ba ye nua baby afri boko de bibi aboko na so de nim se o de good news abre ya ba sorry said I Sompa International Church. My idea. And we are not to question my. I don't know what about you. Beje. I saw a woman near Beje. Mommy, I saw okay, and it's mo. I saw for Kunina Baha. I saw for a woman near Beje. I saw for Neje. I would entias. Udi, Yanqua. Yo, many a chia will be a chia tea for no be a for me. Na lawyer Del Casanti, he was watching out. Ne, will be our shabby a chia will be a na. The attention and I end it. And to a mono, our idea, mono, they are starting to we are at to us. And to a mono, they were possible an amount. I dance in our horn, fat to Ghana young cock. Udimidashi, and then Pennyfoya Batuma, and then share that for Franya Media Mai. Simbo and Ubi can, and San Odiation now no bushans and away. Aha, no way. Omono, what you hear me fe? Medashi. Okay. Me patcho more Miss Obi. Miss Obi. Say, I did one Ubi can. Omono, Kutiana Bono. Me chess I did what do we say Ponticia? No way now can bush and I show so. Okay. Yes, my over here, you're the castle. Not Nancy. It's one partner this, and you know me, boom was our lines. Which quotation be a semi by America, Joseph. Oh, me in your program, Nana. Joseph Tin, what's it? Okay, in your program. Why? Joseph, Shark, only. Debiaba. Na ene aso da fofora
yamede apie yes ama odifo Samuel yes senne yemeka unse be di bro na ya na yenya de enwa akɔhye bulonya da bia no bonsam ye ne normal okay nya da kopɛ da bia bonsam ye ne normal yeah da bia so nyankopɔn so ye dai ye ne nsenkyere ne yeah enne ɛyɛ adansidie kɛse wow ye betra ha ne ye ka odifo Samuel obi bebu sesa na da bia odifo atam se ye be kasa se ye kɔ a enim kɔ so ayenya omo no me pese me ko odifo na me kɔ ebeye ma me kasa se mo ntwa me busam sa akɔhye na me fi unya no awon se bra Yesu Kristo na onam desert one na suafo no tama oyi pata no na ye mienu na we nipa dodo na omudi na chi ne pata ne sa ai e friend say pan no se ni na yi a ke bebu sasa na nipa bebrebe we de eye den but gidie no e ko so ma sa aduan no ebu so ade bia wo ye bia no wamfa gidie a wo boa wo bebu sam sa akɔhye na oh na an na nye wo mo anso because o makoko ba bebrebe in fact ya fefe wo mo o kwa bebrebe so na ene ede ne ye ka ene ya dansidie kese madam fu bi wo Italy your friend Pepe ono ne guy name no Pepe yeah okay na madam fu yi frɛ me o se omo no tamani wo fie ni hwano me ba o be ka je bi choma de modi for Samuel ade bia wo cha fidie so a wo ka bia wo bodin bia no wo boni pa din no na je say ade a eye adwuma because timi ko bo obi din wo radio kese so wo tie dwuma dia ya me de share won sa na wo kire ma me ko di for Samuel no aso si dia ma me wow yo bia ne tu kwan ya ko nya ne sa na ni nyina ya kwankire wow makasa se o me se aduane a wo die kura no se sebe wan to obo na wan hwe ye na sebe wan nya ho coach a ehian sisa fofa o ja tam se nipa miensa na se nipa mien mu didi a obi tim twa kontomani aka se oho twa ho aya kwankire eti nipa obetima bompaye sa obetima bompaye sa mpaebo no obebo but u say hia kwankire ne odi for Samuel so ye okay maami bi ye na dwese wode ne be etu kwan akosirim na oba ye ho se okọ no me mpese meke kansem bi ho but munim de make okọ esirim na onim de enti a wa ba ye ho eti no ye nche no odi for Samuel ho na so maami baby out there sanka wo ben o se ha na mete se mo bo ne din maami ne koy ye che ne ma ne koy okọ ye na ne ba obawo ne ha wode akora na ekọ esirim no akwankyere ba ye se maami oba ne be yanka gane ha nefa ne ko because no ni kuntam problem aba one ni kuntam kaka se obeja akura na man ne papa de one ne beko akwankyere ba ye ne se jakura ne wa maame sam de ne beko ye keka ya no te ase o ya so den eno de akura ne ko odifo ka je se o de akura ne betima ko ne mo nsan fa ne ba nye se wo koja ne wo akura ne ba ko wow ampani nwane ampa ofro di for some afede ne seguniti odi maya so den me banna me ba ya wo ka kire me no me de akora na kona me de ne ba ka mu na ya lebe cha akora 3.1 nipa bi aya so den nipa bi anji nipa bi anyi no ma bi ni me I Saki yes boss me obi a me ka se na me ya chinyigifo asole a ye kan ne ye se ya asole wa yi seven preduasa nipa bi aya so den onkwa sorry bu okura ni ka butu kura no oho na ne drinks won nsan wo yes adwen omo ho pa etene se wo tie sa no mene ne wo ka ntu nsa we no a wo de kasa ha ya so ya futu no we su bu sa na wo etene de pesa me kan na ne se akwankyere papa e wo manhia odi for sama so ye bo mo de akọ papa bi ye kokofuo mo amoye kokoo me se mu ntie ne ye enye obi ye kokoo obi ye kokofuo be se firi akokatafo 2 bags kwa wante me na me ka chow eno sa ha de no hwia Saki on se de bia kwa bi kan na sem se sebe Ghana anani patuntum ya even say so hwe koto a koto on se bi etuntum ne bi ye kokko yes wo se tuntum ne ye ne ampa so do mu gugra wa mu atuntum nyina wo mu so omu nyina ba ko ye so ofo na we twe no ban kokko no we ya no mototo aso no mu nyina obetima bie so wo do to kokko afa ne kofie wo de ade abua no so ade ba chu bako no omo ne nam kitchen ho omo form ho adwum because omo ka but ha wo ye papa no ana wo koso na wunwa atwem san anu ti na make atwa akwankyere wuti fiem efie a wuti mu no wunim si ya do so ati ase wakoto ka wo si fie edawano
o ka eno ametme kwa yie meteka mu ameba na papa lady bi o teka mu wo di nkomo ni pesumasi no munim so akwaji sika abetu fie ho no munim se sika no me na o de bra me wo me ho yo wow obi tika no e kronfo ase wo ye kasa ya dem pesa me kan se koku asema America no papa yi ba ya hwe ye ene dan nem odi fo so me ne ya adwumanya no nti ya kana so me nim ne ya ka wo enya ha wo enya ne nipa afa ye so ama mako odi fo so na sabe ya beka se no nipa bi wo ho a sabe wabo na mana fro so no kwotena so na ede wotete na mangobunu ede bro enya ne ti ya ka odi fo so asemo a wa wutie ye buru nyan ade a ukoto ya nkwa ye nto no me ka cho se ya kwankyere baby a wote wonim de wo ufri e ba no anopa ufri ba omo no uno mu bo nsan omo na wo so obesan ede ahia wo mo but you don't know you asin na hokwa papa be ja kwankyere sa ukoko ni manwe abra akwankyere odi fo sam we yen ketu abi o se ko mi hu afafranto sa ada fafranto a se be wote sa apan mi hu bi da awafo ni mi na me ka kiro akwankyere ne ko so ye o de ko ye ko pete sa akwankyere ne wafu no afi de papa yi o ba na ye den esu na o de ba no a kire ya wo ba na o de se de na nka chifita. I'm the best farmer. Wow. Because of nefuo no so na enso wonte. Sana nipa ya bra botie. Adansi die no doso. Omo abuchire, omo di fa number no tudwa because obi tika mu or kwa sorry. Ampa kwa sorry odi fo wonya sorry o. One day need ya kwankyere nya media ma no. Iti ya kan say ya won kan sure say ja wa sorry a wo ko da bi ko wa sorry. Ne mum bra no ho beji akwankyere. 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 19 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 19 yo menhia ahemboboa no kumase menhia ahemboboa ba bia wo hwe firi ne de wutie firi bia yo menhia ahemboboa no yo Ejaba family house ehwa ne yewo yebutuo eye susumnum aboa nipa okay na wotwemu ni nyina che se Sunday na enka ho o hawo ne amane bia wukom bia fa bedae abeja ma me nwa ka edwamran so aka bi na ono otu ya so wa bre ekwanya akwa wo be pia no nye se no nkote o na me se wo de wa fe ne awo dagi ya yekoyi aba o mere fe na papa diska mama me awo yi wa fi ya ne se na me kan yo se Galacticos wo ne me ho na bre ke yankwa enko ne mere no ne kura no ho pe o ba da manu so na onya Satam no onware ache no obesisi. Ba jo mo pe police fo megina da ho ma na e na asem besi. Ati. O de mianu secret nkyere ho akwai. Mian train be bi kum. Nso je sha. Omo no me so enso so. Why enso so. Ah fi. O be kan ya mienka. Me da se. Bema. Yenko okay. Mani panyina etie nti asem chia matiefo no mahwefo pa. O mo Facebook ni. Mieni panti ase se o ma bia ni kwa nyame fa so ball no o man no enti ukwa iwa adwene se me wo aburekire hwade o munye se we hwe wo man hwem me ma me kan se mi kire me wo se hwe oni buchi aho no wakwa agoro ufra bibi mam ahoya wo ho asondem kwa ne kan se makese madam fu bi amaso me pese me bodine o mu se wo de e ma onyina property ani mu da o you say o di t-shirt na ba so de no se mfa motor. Oh, wan kwa so de biu. Wuti man we mu a. Wo fa sa de ho kototo obi. Ya na ya me ya se. Wo man. Wo ye ya na ba fu anwene se ne yesam. Bibia obeye bia nipa ni bere. Wo se me dem ho kototo ba bi. Enti obi a o ye chinyifo a onye ade nie no. Ona ade ye no. Me de me mfama asem ni agoro sa o.
am will be dear grow, be the bond das, will be trunk to say, pay, I'm one who wabra. Yes, it will be an a woo. Men I make catch up a baby fat, or be uncle Nejuma, or be a driver, or be a mason, or be an in a Juma way. Would do for the dear Nyamidi man when they say, won't not the one yakwancher and famon, a quanchanian and ebo, a yasia and a quancher bag. Na mo de achinye ne niema bi obedi obi anu achi bi kura onu de odi na chi ne maame akọ baabi wa body for ho amena bibi ama no o maame nso o ma ho ndi sa nipa na kasa na nso o ka bi o mobo me ka kire wo enti me de so bonto mfa no mo nkawa hwe ukrom de we he ensu de bodua ma ne ya adwuma wo abibi ma mu bi da buriche nso yemfa modua wo so mu tiri mu fine ti nsu no ho ato no enti na obehwe Ghana nsu bi na aye kokko na ni abede no openipa ekunu ye ha nsu hwe aburoche nsu a obi ani hwe ye ti ne ho ato no me na me ka kire wo tu da ta hom yenkum empe ba bi mfa what de me ka kire wo no yensu no mo se galamsey na aye nsa nya galamsey ma anyina hwe ani aburoche de so hwe da ntamo ni abreda na ni asoko se ye de wakugya no ti opo waku me catch on na da woti kam na speed e kwanya wo da ya hwe passenger so bonsi obi esi wo hwe nsama mpo wo twe no ko mu de ni ko what the me catch me ti wo ma we mu a odi for somewhere hwe ye catch woni achiri kuma sim finfi ajaba house family house ho e ho no ahembobo no he ya bra na be hwe wo hye brem na hunu ba bia anam no wakunkon ana obi kan na wo kan ni de o ma me akwa aba hwa odi for somewhere ade mi hu wo no ho na kwanche ne ye nketenkete na Ghana no ade ha ye pass ye pa kwanche akese na so hwa baabu na so kan wo se kwan bi wo ho a na so tene woni pani so na so na kwan bi asem he wo munu nka ba se baabu enti no okwa bi wo ho a ne sua enso na akwanche ne bi wo ho a odi for ya na mkwa hwa na na we nipa nkwa ya akwanche ma nam de wakokọ a akwanchira kese na ntwa kese age no anya yie nti no odifo ya ketewa bi ma na okwa na ozahwe na chini tiri mu ntene no afi obakọ so no de adanse ye ba na yeye me de abrantie bi ne ofie no ham de abrantie bi ko odifo wo se we bibie ye ofa wo kansem odifo de se so no hwe no de o ma me ton nyaadoa na so odwan mu na se wotra no koto oba foforo ho nyaadoa o ma mo na obeka o se bi wote bosum bi wo mfie wagya no ho na anam abosom foforo so wo de opa hwe yewe fa akwankyere kakra bi akwan bo ni tin ko wo yedi wo kokko ye no anu me ho an ofrem se me wo hene me na me nko di fo wo si wo ko be bi so ye ko bi se wo se hwe bosu no ofie wagya no nam no emfa odi fo me da me ntimi kopan ofie bosum na mmom wagya no ho no na se wo akran ka be ye wo ya wo ankra no enti ye wo ha ne man kitinkiti be sisi akwan ya yenim hwe sister bi ba na wo fa me ko afikyire ba bi no se asem ne kan din na ya na obi ne me bedatam bia nti me ware ye no me nsem pie o na me nia hoto ana me se wonti me nya ho adwuma nyu adwuma me nya adwuma besene wose be ma na ntia na me se besene me dem se chi nya na me mpe no de ko odifo ya kan we okoye we se no na asiri dwadie kwai asi na wo kwai osi da bia wade ne ntokwa na me se ukunu obi twekora Sompa na ifo ka choso ukunu won obi twekora enti wo hu bato na oma ukunu no nya sika wa hunu kurani se kurani bia bo mpa so onye yi ko ukunu ye yi obehwe oyi enti sa nipa won ne twekora sunsumu na odifo ya kwanchere wase wadante enti me kura kwa okoro bia faadi na odifo akwanchere ni susu ani ntino ya na amanfo nim se de wakọ kanka no enema ekoso ewo ajaba family house wo no ya adanse nko a mesere mu entena ho na o man na ofirim na ho anamo na ese wutuo yemfa number no ntudwa biom na obi si 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578
0578 40 55 19 19 0578 40 55 19 Yo man shia hen boboa no Ejaba family house. Ye tena se na watwemu ni nyina hwe nyame ma. Saki ti se Sunday ene ye tena se nti. Se de ke ne omo na bobo ne ma so no. Entina ebe ye da bia me ka se yi nkuranhye so enti entina fa konfa nhyɛ da me fam ka se be yi afi na ekɔ na wie eduru samre a on se wo ageji ade be di bronya saa na bayifo no so ageji nipa a wo di bronya wo suanim so enti no wo tena hɔ am ye di wadi bronya enti tumika na bra so tumika pa na bra me hia hen bobo na be pa kwanche eduru samre nipa so oni adaje o samre so na bayifo kum ni papa if you say samre ni nipa so ni adaje enti fidie ne yasunsum da ho if you say obi ani abre saa na bayifo no so ani abre omu hia samre meeting ko an omu sori a omu hia eye enti wo na wo yade udi bronya ba da wahunu enti da bia me ka asem we say so obi wo sika na wonim de edi nanim na obi ni sika na wonim de edi nanim an ho won fa so che wa wo sika na wonim de edi nanim enti tumnika na ba yan hwehwemu sunsum hwehwemu na mihu yankani aduru enti ohaw ne amane na wonam mu no obi wo hɔ ayale da no so pa ayale korankoro da no so wa ya wa kɔ hospital ahodo obi abi yade ne nkɔ enye hospital yade hospital yade ankɔ tumnika na bra man hia ahembobo na Jaba family house obi wo hɔ ayetɔ ne ayentɔ sunsum no obi bɛda obi awale asɛi akora keto agye ne yere firi ne nsam enti uto wo yɛ dey obi pa akɔntuo obi awie school onya adwuma yɛ obi sa afi ko na wie obi pebosia kakra bi dia ya adwuma obi pemmoa firi obi ho e dia ya adwuma so osoma na age o chese enipa no obi pa won so mfiu eti wuti ho ye de wa wutie wuti ho ye de tumiri kabra man hia hen bobo ano e kire nyam ya adom a omna akokɔ de ko ni atena se asem no bi agi obi ne sister Penny ana ne maame why ya why na enwai anya kwa wo baby na wo kɔ na ware na wo mu no eboa pa wo e wo fie na nso onya de me di kɔ no sɛ ewiase no obi so ni bible mo kyan me pam kye onyanya bia no mo amu tie ne mo amu abacho empire ye to sɛbe wo o bɔ empire ye to sɛbe so fu empire ye to sɛbe e was me ka sɛ wo fie no ano ye pani ye sɛ ye meeting ye wie na sɛ bi nwa bi mo empire bonu mu no awade wani tuawo sɛbe wo pacho sɛbe wo omono nsura bodin ozi me modi nsura bodin o nipa no ote me sani fa so na me de sɛ me pass mu ti so enti ye kan me kra de mitime boy sɛbe bem wo ye ka sɛ bo na mabo wodi ana wo so watworo wo fie na agi sɛ ko fa behwe so eno ene sɛ na me jem pa bo sɛbe wo na me sɛ wodi a watworo no sɛ wo ye be ma uti etagwa me mpani pa me no uti etagwa so charge wo ye be ma udi mu so na ye ka sade sɛ buffalo for no down ho there because buffalo obi ama ye ka sɛ obi adole wo kan we no na so wo hear you because brenyan na wo ye so say manta mo de na me ma bodi era base ya mi shapa dem di twato odi for the numbers ne betu dwane ye me papa bi si ano fras no na me de wonka fitam ho mezi ho wasi enima no anso no nipa be 4 de na toato so wasi ebe bosome ni ato be 1 enima kro no anso na wo mu nyina anso ton enti wasi nko obegya akora asesa no obi si wonya ebia ne nya papa fitam ho no obi nye ayida no nkokofa ne ma wofuri wasi bi men ho na me se hwe jeja na yere no mu de ye to so no mu nyina anso na kokwa aso na me de ko difo mfa ne makro na ne makro no a wasi no onyi wiase ni na sa niema ekoso na man gi wiase die oso medin ko di for ba afide niema no kro no ani ye ntom afide ye to wasi eye no nwanwa ye na no onyi niema ni sa de no kwa mana gi wiase adi ye ketin na free ho form de ko bra me bre ye no so onko ena me se odi for ye mfra no odi for frɛ no obe papa panyini okwa wasi onyi wiase niema ni do onko ba bi da na so sankote ho anu owu ke mesere ni me ho aye kense no unyi ni mesere ko ba bi o na wo kuro no a wutim ne wo ma na ofirim no wa anko ba bi a
yes ebe unzu kutapoma hwe unyini na ye kwa ketere ma yedidi ade de na ewu me na me ka kero wiase mu nsam dɔso na wunya ni ntam mpa aduane bi wese nyina so sa be for da de tagi etu na sen na obi ke eye wiase mu nsam dɔso nti na kasa no aye bebre sa no na ni nyina aye odifo samo ho nti mesrɛ wa na mbo ɔkye na obetena se odi time be na aye ɔtena se andopa 6:30 ni atena se ni asɔre 3 o'clock okay na otumu ni nyina che se Sunday na nka ho okay nti o haw ni amane bi o mo fa me da Saki nti ye de number na tu dwa last one ni asɔre okay 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 19 0578 0578 40 40 55 55 19 yawo menhia ahembobo ano okay. eti akukọ di cool ni atena se Saki chena yambo obi afa ne haw ni na mane ye no emedaye odi for that yakra obi afa yeah that's it adaruma mo hospital 21st clinic mo nurse no afre mi sumuti okay ma menchia menu aba magi okay ene nurse ne doctors ni nyina na sa no wukuru fu ma wodi se okay ene so mechia na wonim se ayi Tofia danfo pa somafo Paul oboban no nura no sie ni sister emani yako yenu aba Elizabeth o se sibe bo ama chiri kurum okay yebekwa kugya ne nde na ofenso aso ma me kurum so ma me sara kwanche so yesie no nura okay na me am yonko Pepis fast food ya wo asafo okay mesre no mo nyina no nuan nyina yako o sibe kam nyina me chiam right so am municipal ya madam fu bi wo no na time planning o so ti opa that's it it's what hene me chia bebre wodi na me wura fika kraka bo wodi next week ma bo wodi so am municipal ya chia wa kra for that's it I mean sha mo pa eti for ye to dwumadi no so na before someone na we twa mu ko ye no e be fa call sakra tofe enkomo no penenia wo so e be fa call sakra nti se wonya o personal experience am pese me no share na mamenya birthdays we nwie me wi a afei e be bia homa no ama mo so ma be ka bi kakra nsa na ene fache wo ho mame bia betena ni mo ha mame kama ne ti ne efe me fe pa abetena kama nti me du ho a mo betene nka right nti onuabe ma bi ye frɛ no Daniel Ousu Echan. Yes, Daniel Ousu Echan. Ye traffic manager Jackie inia no ene udina woda Daniel ewo ye teaching assistant ewo agric department ewo Kenya UST. Nti Dani ya we show happy birthday. Fa Nyankopon show pa na onfa mfiri adum mu enko adum mu oma mfi bebre so na unhu nananom yeko Sandra I was Agona Central SDA Church. Yes, Sandra. Hey, Sunday. Come pa. So you show happy birthday. Yakupon insha. Na sana smile no. Bruni Beka say may this smile never fade. Nkoswa na one smile na enoma pi enoma papi emra wa bra bom. Yakupon insha pi. Nana ya asantoa champon. Or MTN Bantama branch. Nana Yakupon insha wate. Don't associate kama or star no so fe pa. Tinaya ya show happy birthday Yakupon insha pi. Na fi yanko Mrs. Joyce upon Mauli. Mrs. Joyce upon Mauli, yeah. So for mame, so we show happy birthday. Yankopo inshallah pa na oma unyini emehu nananom. Afi the last one here Rebecca Ousu Ajiman, aka Mami Becky. Mami Becky, her husband, collection for
from Edus collection. Oh, okay. Edus collections ne ho kani no. Wow. Ukunu zo boy dwuma pa. Nti Rebecca, yɛda wase. Nyame show pa, we show na we show happy birthday so oma kwatenten nkwa ahoden ewumo. All right. The birthdays nasi. Yɛda wase yɛ twat program no so. Penenia wo so. Ma menka asɛm nkyerɛ say we den de wo no obi wo chen. And I also so watching will be. Intimacy be content. Why? The one only and so. Okay, we'll be our home so. Hello. Yeah, yes, Akye. Yes, boss. When you come, Christophe, adult education, Papa. Oh, Christophe. Good morning. Boy, on command of faith. And that's it. Obi ọkọtọ kinkan tsọka brọfo bia de kuma say mi tankwa na obi obetumi aba bu ju one month at that time brọfo 0257 696996 0257 696996 da wo boss say channel talk be bia wo bia asemwa enamu dia be woni say enne problem a yanya pa wo wiasem ha say ye de ye ho attitude bi. Okay. But I read a book by John Mason. Was it imitation is limitation? Imitation is limitation. Okay. Good. I mean, imitation or who's your beer? Now one can be at the opposite way. Now, what don't want to be to our intimate express who ye? Sir, because Yami Bo a different way. Come and build it. Come and behave like it. Yes. When I'm in that shower, but you are trying to be like someone. Okay. And the basa wo de na so yeden eso kapa. The moment you see ye one you need a funky. A basa ya me bibi e be kan. Don't imitate somebody. Okay. If you imitate somebody, you become limited. Christophe, that's it. Yavi show. That's it. Hello. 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 Hello, Saki. Yes, boss. Black John. Hey, what for out to me? And they wait to me. And they wait to me. Joe also. Yes. And that's the want to will be more. And that's the Ukraine, you know, and your pet. Any Yamis born, you can be yet entering a vehicle coaching too. Yeah. Ubia the Yamis born in city. And the Yamis no happiness. Yamin come on to Bapampo. That's it. That's it, Brad John. I mean, show. Okay. Hello. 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 Bajo kasa kasi kakro ente on kai. Hello. Okay. Good morning. Hello, good morning. Bajo mediani do good aluminium kasafi bro ahafo. Wow. Brado yeti iti o. Bajo kwanya iso na macha minia ba antimagi ochibaye wo dum kumase. Okay. Okay. Bosun bajo the machine juma pa mobo. Nipa ya ba no ye de hwede obi wo ana ye pese nya de nipa ko no wo nipa wo wi ase me hwede obi wo ebi kwa na nipa ko no wo no ebi atete ne ohawa ofamu no ebi kwa na nka wo nya de wo no ebi na won ti wi ase no wo. Yes. Nti ewi ase no ma woni so de wo. Okay. Me kai ma mi bi na wo adamfu bi na wo se ni kun bona ko ma 2 series. Ana na banfu no ka che ne se anya ukuru sika o de ma wo de e sapa o. Ni wa se na ono so ni kun bona akoma 50 pesos. No bona akoma 50 pesos. And ono si 2 series ni so. Nti ono condemn 2 series no. Kumasi yonko pa o. Ono so pe ho ayede. Abeshe. Ori ati no akwa gini kunu. Abraham. Nti ma wani nso de ho. Edase pa na mi sha. Edase. Hello. Hello, good morning. Yes, good morning. Yeah, me pastor this is Akabe me katasta sankeba. No problem. Yentio. Okay. Me personal experience is that the Estes that was 2016. Me a technical student, me electrician. Okay.
Miami Juma Kaka and hospital no more pay a Juma and a cleaner and I made the application for no more farming. And now, my uncle say, now will be an electrician, the cleaner the other then I'm just will be to me 2.3 Ghana, Aqua Bridge, a cleaner. There was one accountant for Ghana in the normal. Yeah. And Juma 1.5 year and administrator. The Juma no hospital electrician who were 2 no more recommended man and a poor Juma say, now we need Juma see and I'll be a cleaner. And I say, and I'm so a fire bed down when it's not so. O man ka zon electrician, but because on pe cleaner, na o se me yene ka kakra. No so pe machine ni je me. Before ya no se family appointment letter no ko ya ni assistant electrician at hospital. Wow. And me ne sika block almost 3,000. I think you sika akwa control energy commission. If line facial exams na enya me certificate am ye me juma. Wow. So you man go for na ngami jaya so o cleaner the young guy o ye in a hospital no carry senior and ken kan ga di medical. Kan you maybe an na mumpo. Ni ban de wo ya dia ye de wa plan e beto na fi future enjen and that's it. Right, yanko next one. Hello. Hello, good morning. Good morning, boss. I said Kosiapia, I'm afraid it's Peter's road. Coach Kosiapia, I'm going to say, Anna. Kosiapia, oh, that we are the namesake. Okay, I'm in Tonka. Any part of the program, before bow. Oh, yes. We are passing your mind, yeah, there I was saying, elders. Share example of mine. Or not present a drill on side declaration. This is all come from. What are you kakra? Yes. Yeah, and Madam teacher is teaching work. It's a stepping stone. Yeah. Because MPs, ministers, I was a teacher. I was a teacher. And a teacher. Because everything. No more friend with yes. Every know, how your head will be down, baby. Yeah. And I said, that is true. And I said, they are free. They talk about the can once a son. When I'm from, I when I'm from, was the ones on the car. What you actually? That's it. I'm sure. That's sorry, not the Bible. Very, very clear. That's fine. God bless you. God bless you. Amen. God bless you too. Bye. Hello. Hello. Hi. Good morning. Good morning. Patrol Zephyr saying. Mebusem, okay, yeah, Mebusem. Thanos, okay. Now, when you be here, you know. Now, you might be on that. Would you find Jackson as well? Not just what to be sure. Was it my one in Uncle? Ebe, I'm only said you want okay. My neighbor will go. That is on fee. Because of my signboard and when in the Yamama and no, yeah, there was some Kaujina Yakra or ask them the power as a line when you clear. Hello, Bajo and Casa in Incomo. Ababa will be 3.1. And the young should be and will be done. Maybe I win him. Sa brebium. Oh, na in common na say and common education in papa. Why to the sabrebium? Hello? Hello. Yes. Morning. Good morning. The patrol prefer just more. Patrol se frozen. Bosheba, okay. Bosheba shouldn't you? And then wow. And then the first time I meet you program. Wow. I started free.
I'm going to pay for that. Okay, Sompa from Kagan. If you require fast on this year, you don't say, yeah, but I'm wow. Yes. Maybe you'll be on the phone. May turn my highlight. Okay. Maybe I'm for them. What's about? But you see, I think only every Sunday, every man saying that our thank you. I think and one no. I'm not going to start to know one, with a cat case, the woman cat case. 2, beside teaching. Me ko ye ni na ta ke me ba me ke na di ni ma ko bo na ma ko sa ma ma bo ko bi sam se na te a di ba na o ni ta di ya to mi te me me se na mi chi wo en ngwase poto e ye wo sa o je ma ye ti pra na da ti ya be bi ba be fa no ni correct ni ni se se na ko ko ka se me ti pra na na ye ti a e be ka da ko pe me wu ma ye ti yes ansan wo ye ni se fa wo ti ya let's make the do and conversation with you. Now, say you must come. Mean I make me na make people come and that's all I make me necessary for the money. Yes. For men ko na me boss for them. Yes. You be good. The best way you know. Nti ma especially ma you offer say you want to say or you can say that exactly now be saying. Nti ya you just maybe you be do yes you do ya kwa fa so do o ti ana we ka fe asa kwa no so kunti yes ina ko ko mo na asema wa ya sho se ne fa so ya me fa ko ya ki akwa ko tungo yeah that's you shall so if I last 2 calls na fe I told you my DNA so hello honorable secretary good morning no mejo so but me tell so penyin ma Mary amunyina joso da bi DJ Tofiakwa wo bia me tia no me say tia Dr. Brother Foster mo the theatrical expert na mention be wo bia honorable secretary yes boss amranti ya bandi ye ni so de wo zahu saki Sola Abubakar when we now for Sola Abubakar mas kata free na napia menya nka mete se wo enso mi nim shukura wo na him ni hu she sa no mi nim shukura wo na him enso menya na nka tintina mete se wo ya se wo enya guru nti amranta ya ba se ye ni so de wo ne ya manyina yeah dan ne kata che ba ma di ja se me ye ni miri obi ade no Dabi obia so we yiro ho kan kire ho yes e mo ni miro bi ani bre na me yin so ne ye wono yes chefu tu sempa wudi bu ho ma ye ne we kire sampa DJ Tofiakwa ni mu gbaduma na Sompa de twitya ko na kasi ajire wo mu nyina mu trimu de me dwene wan ya menti ase mo de na different kura nya me nhire mu nyina baba that's bye last one na fi yanko enim hello yes boss Fred and career. Fred, yanko enim. Me pacho, I me bi na kana bi na ekwono so na ekwono. Ekwono. Bridge. The don't say so I anticipate afọ. Na kama na ka se tia na no. Okay. Nti o si ni tra se fe nsi no hu se kama afọ so na mi na se a. Ka fe de tia no e so pa chen de. E tia won na no. Okay. O bi na ni na wa kwaje sa de tia sa kama na no. Not only say one soon any who you na. Okay. And you will be na no say apen na the shi ni ma de he na nim na yira. When ti an chi sa aka ma ba ko so a. Oh, shi na so. Oh, yeah. And ti sa one page o wo so a e be hwew. And ti e bre di ka ni aye ti say oba de ke to ye tra wa koye ama na tena ye kese ni yada de ni bi ni. Ozi adon wo ye pa. Ni wo se wo pe ejire. And of course to say yem pa ni sin ni nyagire. Brother Kaka ni ho agina ma se fo nya. Abraham ebeje. Ndi wa trade your so a ehwero. E da se pa ya mi sha wate. Producer say emfa bi nka ho. O de emfa last one nka ho ne enko enim. Why? Hello. Yes sir. Onu nya fo so kiye. Yey. O to say. Ya mi adumo. Ya danyamia Sompa busu afo nyina se damasemu nyina woda so tinkom wa hoden
the chair Dr. Brother Foster, the fetcher DJ Tofiakwa, so pa. The chairman Mary, I saw training in a Kobnakasi. Oh, Kobnakasi, the another a terrakigo. Yes, it's Yan. I said, now you too much. You too much. Just some for the average for them, you know, so the money that Jesus from my mind, you go to sing in the sea. Hey. Check your some people. I almost want to buy one more dog and the echo. A libre, and so dear war. A libre, and Namayan so dear war. Saki. Yes, boss. Yes, ma'am, I have by a pretty one boom kick. And libre. And it's also the penny cars are Coco to Potter, Coco Bissan, a million who's with you. And you would want from or Catherine is say, or say, share, Nimpa the Jimmy Swing now, or the Jimmy Swing, or the Joe no Wakukuno. Wakuku, Mr. Saki, Yamisha, when you do my date of your baby will be a that's a quantum mudenti, and I know any. Hello? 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 Okay, young queen, hello? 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 Sompa 93.1. Oh, are they? Hello? Hello? Yes, boss. Pastor, good morning. Good morning. Pastor, me tell you, young in Incomo. Hello? Hello, good morning. Good morning. Doctor, your friend Victoria Betty, because every paragraph. Vicky, ye in Incomo, Bomin Como. Little Kakao, the person make an essay. And it can be almost. Sompa 93.1. Pastor, me tell you. The person Kakao make an essay. And it can be when you answer near one. And then we ask you another Kakao. Not Ashiro. Okay. Obia Sonia, a woman ye. If I shall bye. And that's it. Vicky. Hello. Pastor, good morning. Good morning. I'm Pastor Dougal, my father, you may cast and back to picture to my chance and Pastor. Work up here. A blanket jabba. Everyone in number of free Brazil. Was it your friend a name and look alike? Okay. Oh, person yes a name, but what to me is a name, but boss and a puzzle. You know, also send a pass or send a pa, but one to me is a name. What is a name? The number. Yeah, my name is Sonia. With us. And as a pa. Hello. Hello. In fact, good morning. Good morning. In fact, area say, I am my Sonia. Okay. And that's it. Tofiakwa will be a young boy. And that's the part. Michelle. Hello. Hello, good morning. Good morning. Okay, James Yanko. Mr. Yes, and I wanted this one more and answer what they are. And get it there over your house. Because meaning that I'm phobia on the number of the no most usually any thing to you know, when you messy. Are they? Because they didn't want to go with them. When you messy, or messy, I asked them. Wow. Oh, don't know who the time with them. As I said, they have a messy, and you see a problem. And you will never go away. And if I get the home of them, you know, no, no, nothing, Massa, we are busy now, but not for the Massa, what can you come back a year? We are number. So many honey among was me. Do have an unfunny but me train. I mean, and then put your name. TN train Yakupon. In train Yakupon on one Imrimuno or DBC. That's it. Hello? Hello? Yes, sir. Maria Sonia coming and Council and Council Senior. You might go with them to do. But I say, Mr. Mamma, they would them to cry. That's it. Not of the way. Tofiakwa Etienne Nejikakra. I'm one next week. I'm not somebody. I'm not Casadia. Now, one more deal. And then
Hello. Wa modin. Yeah, wa modin. I'm in the ocean, but I don't say. Okay, I feel ending come on. And I come on money the much you put brave much in crime. To be an any and so the one of any panona or ye before that American. Sao. I will be an any chat and so the one. No before. Any panona when you got to know before. Wow. You won't be a clinical more. The plan will be a person opportunity. It made any a bit made any money. Okay. At that time, I used to see a picano. Yeah, dear, be a picano on Tuesday. Okay. If it's an hour, be and manifesting that I can open the ayah to Christ. Whom be adoring him. If they to Christ, got no yes, and under the man or call Yako take out. Wow. The home not any baby idea. Like Obenia, not only to keep one and Nama, what to keep on your same. Oh, okay. It is that person, not manifesting Pelibria. Who taking your different own or yeah, be an home. If you put your Mudama, that you for more money, break on the 13 and maybe 1 better. That's I mean, show you for last one na bra kwa me wa mantem but me mana kan akra. Hello, last caller. Yes. Veronica Bajo say. Veronica fashion as sorry mountain. Very bajo baminti wa. Oye ne Nyankopon hira mo wo moduma pa mo ye wan. Amen. Na ade ba ko ne say. Aya na me tren kula dwumenti. Ya me hwe enkula ni bi asetna. Okay. Na akwa ba ko be hwe adwuma mo. Me hwe ba ko no ba ya na ba ko ni ye fast. Okay. But the obeto no the obeto ni ye fast ten there. No me da. No eto na ha. Okay. Enti man a juma fast, no, what's in your man a juma fast, what's in my sana, a ya. And she, I can't get juma no time, and you know, there is a man, a friend, and a mammy. So, young couple will be answering. Or be one of my what's in a juma pick it fast. Or be one shall what's in or pick it. I will man, I play at the church, and Yaman Kwanko Kumakalano. Wow. And me say, me get one just who ya na ni ble and then my blood when na e basa. And see me from to mo bin and blue be dey don't be a fanisa. Yeah, start yan wan yan sa. Actually near ba ketwa ni bi. After say ya ba industry. Yeah. And see you said ya we want to what ya o be brasu beti. It's of a processing. Yes. It's in a so obi ama na ni na ho. That's it. Oh, na ngwa tina ade pam for ye beba ho. Okay. Esi a mo hwe ani. Ba hwe we hwe anum pa. Aha, ngwa ade pam for. That's it. Ma Mary say opeso ye no fashion designer nti e be di nkomo. Why? Ma tro ye. That's it. Okay. Bye. Yemfa course ni sia. Yeda masifa. Ka say di akira. E be fa saa ma de ache. Yeda masi any program say na mu di akire. Bra kwa me. Sompa 93.1. Koye wanka bi de enye koye wanka bi de ai se ene de ehwe mpaboa na ehye wona esun mpaboa na sun me se pa ma pack form e hihye mu ni eze mpaboa ni mu odu me ba tika wa mi tiera me nu yes by the way why are there that's it running show that's it say unu aye so for as obekin kan the Bible can kan de enya de be ma ima kai sa o ima kan David Bible what is that title na me that's it unia e preach na ogina na me no oyeko na okaka si bi na say yeah media me program so dia me pesa ade no wa ha wo ye na so okay kana aha me pam wa firi ha Tofiakwa one that no edi Tofi eja ba bi o bi ano eja inu apani ba bi a okudi bi awrade nza mfa na meka ho asomdum yes na ye mfa sa akwanya we so unim say ne meme da ebe na me bra no George Amphibia we da ye yi na sie no wa nwoma so wow ndi ye ini adaje kra Sompa 93.1 audio abusuafo ndi se eja ye ya nyene ye ho a nti eja ye ne kakra se de Nyankopon wonhwe ye so
abusua ni nyina won hwe so na ne yira wagya ne ho ne ma 5 boys nko 5 wow wagya wo nyina ho isre nyame se nyame won hwe wo so nyame be hwe na ho ma se be hwe na Saki yes sir asemi ya yeken ewo two different ways means udru stage bia enema bi wo ho a uhunu Sompa 93.1 ye gitum se anibre enya ade a bia pese na nibri wo bi okay but ebinum afane se me hu se me nua ikuta nsuyi once okura nsuyi nso ekwan bia mefa so a menya nsuo ni binum menya okay ye be fane se bia ukuta nsuyi memfa nsuyi nya example nkyerɛ tie se bia mekuta nsuyi okay nsuyi bia meto nsuo na bia 2 cedis 2 cedis no bia meto susu kapre na mdinya 2 cedis ni koto nsuo but bia wo a oba foforo nim se o 2 cedis de se Saki wo e me koto no boto na menya 2 cedis ase metumi dia 2 difference na no eno na yesi yehu ena se yan kan so a ebinum wo ho a o hwe obi abrabo no de abone de eno nya ni bre se bia me pese bia me daachi bia me bedi wo mampani nti bia na na do me hwe na na mo bia otutu ye na bia madi so se de beboa me ama bia me so ma betima bedi wo mampani a me gidi se no nya ni bre okay dan se bia me hu se na na do ye president ekwan bia me nam so a bia me yi na firi ho na me ma be ye president ana se mefa kwan bia so bia ye kwambone so na ma be di president eno ne ma enibre ni bam yamfa ne se ma me mra fom na manfo nte ase se yamfa ne se unu nua wo na wo hu se bia unua no na adwuma yakoso kakra na bia wanya sika bia watwa blog kakra bi se de ne enua yiken na afi wa start o ka se kohwe kra ma na wafa cement ni mienu na wafa mensa na wafa nan na de akogu baabi last time na me ka kiro se me tama na me ye construction no me ye wo bia adwuma ma anua wo bia cement da okay nti du tama me ye me de no me to cement no kogu wona nkwala na ye adwuma so bia fa sa adwene ne otim ndabi minim se me manfo obi de ne de obi anso mfa me de nti me se me kire se eye se nipa obeto boase abobra okay ntoboase nya papa okay ena ntoboase no so koduru baabi a wanhwe nso na wo ya too late dan se we school se last time me kan sem bi se boys e didi asofo a omo aba ene yi nso achi no bi no mo ho a o university graduate o obi ho a wako training college awie but on pa adwuma nye o sua sofudie enti ebeduru baabi na wo hu se wo anyini e so ware no nya yire no nya ba no obehu no akofo obi ba na otete no oh enti eno no ye se ade ankasa wo hia no hwe yemfa no ofuri amponsa obo gospel ehete obo gospel ehete o de compare dia yes o de compare ango ba bia kanu kra no ntiaze enti nyame o kwanya ba bia wodu bia ase Messi wo hui wo ya le dia ball no onimbo yes you matter the obeye Ronaldo is a very good player but wo hwe Messi ball na wo bo no na de no tutu Ronaldo hu se wo nimbo de but we di so nimbo pa sane wiase nyame boye nti no obo tintin obo tietia obo akwatia obo obi kese obi binu mo ha o se amempa meto no akoye meye o mabai obi si na mafu na de nde eye so obi sisi wo nipa de wo ho a so obi sisi wo but wan hwe ye nibre body hwe eno a na mi tie ayibi wo UK oba bi akoye nafu okay okoye nafuru no ni yemu no a o mutwitwa ya o mudi niyama ni sise na em so mutwitwa na o mudi niyama ni sise no eno mugya scissors ewum enti o mugya scissors no mu no be 6 months na scissors be da je no mu sa I don't know me nim kwankre fa so scissors no sao etimi ka ni yem sa tese abrofo no kra ntia se ye den na sa de ni timi ko ka ni yem onyare onye hwe because okoye na fu ama na fu aye flat nti ya just scissors won yem na de ma o mu hunu ye ni se edi be 6 months na kru ni wu ye no e wo hwa na ne ho na ho no okay e wo hwa na eko e wo hwa na ho no e wo hwa na eko enom si da bi o mo ntia se no mo sa akoye ni second surgery
omukoye ye na ansa no mu hu se sisi yes ne nti e ka ne yamu na omu yiye no omse na awe na ache aka ho nti e say ne ho no abeye ayi a wontumi enye bibia wontumi nsa atade nkata so ne so omo no so wontumi anya ho hwe omontumi anya ho hwe they say waka dem so enu no ye nibre boni a ebinum di ti wiase enibre boni ni bi me to trotro 5 me to mako 5 na me di share brother binsa so na achieve da ba won hwe so na won fa enya adwuma onim me man discuss e bi a o koto ties go asia okwa won to Sompa 93.1 woman discuss onye se ya na wa diska no onim odiska ni nyina awie na me je cars nyina na me tonton ye adwea ne wo mitiri ni se cars na me de ama ne so mfa nya adwuma no ne nka driver for no me de ye adwuma no obia de sesi ba nka won timu e bia 10 cedi into baby kebe di 3 years 4 years no so atimi atone de eno ne adwene ntia ma me de ade ne hye ne nsa onso ahuni sa onso ahu ene odiska na ni brenti odi ye no ene ohu na waye mobomobo no ne nam nti eni breboni a ebinum titru Ghana fo aha na mete ene menim wo mo ebinum di hye nkrofo adwumam onu se nkrofo eni brenti nkrofo bebre adwuma agu eni brenti nkrofo bi wo ho a ba bia ene ne nkomo wo no ekina ubehunu oni ho bi ubusa ne se ada ede na asia o se ma anya hwio ene ye pamo me but ebia ni bre bia wo de call se de ne sister yi kire se enkwala a wafa mu mi no o kire mo adwuma eye din ya even mahu ntafo twins ba ku ni made pa ba ku ade ne ka no anu wo fe but onu so ni ba bia bia ne field a ho na onu so de wo ebia onu so eba ebeye yi ama no yemfa ye nuanom a bia Ghana ha enkofo o moto nwumi wohwe obi pa ne nwum to ahu akwa wodi ne nwumi de wo to no kama ba wohwe obi ahu se maza fatrante na ha de emfa but wa ebia wo animu sene no ka kire na no won pemasem enu ka hu bi na man sori bebre nso adoso braba me enti de ye kan se ani bre no ye nyai emwa na emom se wo bi abobra na wo pese wo kone na ase on ebi no ho a ese wo koni pakro ho na woni ni kudin komo no kire wo ba bia ebia secret bi ye dey ewo because de me hu ni say yedie is a secret. Okay. Yedie ye secret bia unim ebia nipa no kire wo kwanketo abi so obefa obedi yie brother bi eni didi nkomo na mka chense bra opese onya dwetri oniska wo de be ye adwuma na kan se hwe tususu 1 Ghana cedi every day na boa no yi ano so akoyi de obenya no fa koto treasure bay o de to treasure bay a to ne sa 3 years ne hwe ska obenya unim se benini di sa nkomo na wo to sa susu na nya 2 years no umso kwa bruchire wow kwa bruchire o ndam no koshi papa bi na papa no so obeye ne papa onko ye passport o ka fa no nsa gro e ho no koyi ni sika na odi bi koye passport unim se sa sika na me ma ne boa no papa ne ye bibia ma no ka chense na eji so pescatcha ticket e no koyi sa sika no nti dan mi gina sorry dem e no odi ade ne be kire me se bra obunku to dwo manim se o damase enam ade na mo na ko sha onyame meni na di nkomo na twam a me wira kura afi o damase se no se hwe di nyame aye sika na o ye no na meko kuduru ya wa frame ya o ka se o pese o ye eniama bi menya na me se masa o mo abusuafo bra ka ya mi sha pa na ene ofutio etiefo ye to dwumedie ne so na misisi ano ade ye bi achepa but ene de be Sompa 93.1 maame bi wo ha sei gidi se akemu be kata na ni mama me na ja adwuman ho mra nti maame fa sho bra onim kakra na na fe eni nkomo na ye bidie no so umpeso bo dia fine ete wase pa but asemne de ye pese etie na yesua de wom nti de wom bia na yenka why say na gidi a wanya oba no gidi say after this program no onyankopon ma ne nsa so why nti ye ne mami bidin komo nti me show te waso pa ne tie de ye be koso no mame me ma wakọ aba ena medical aka no odin de ehun hia me but asem na mepe nti mpacho pomen komo yo me pacho let me say me worry ya me ba ha be 11 years ni
Okay, so ba ha. Me ba Kumasi. Okay. Be 11 years ni. Na adwuma de maye bi pa. Me ye adwuma bia ekoso. Okay. Ba bi ndu 1 year na adwuma na asase ekofom. Etimi kofom ama sika me de adwuma. Etimi hyekra na masan ade ka bebre. Ewo so. Maya me ya be hu enche ebekoso nipa nyina nim se ge di oye adwuma wo sika nso ndu bebi a na sika na hye. Na sha ase a me be ware no. Na me wo me maame mo ho. Ewo kro bi so. Na me yare kakra nti me pie ye me ba ye na efie bi na konfo akose obi yare de na ba. Sompa 93.1. So de ne ba ye no na ohun me nso na misro sa anyoma nti bra ohun me no. No say ge yo yare mo fa ne mre me na me dwane na me se me de me mba misro. Ti na so mo kom na me se da bi dwane ko hye dem ti mo ho na mo fa ba ko be frem se bra na onya wo hye o se wo yare be ma waduro. Na me se yo ti me koye. No say wo yare na me se yan. Sa time so na me yare pa makoma se ba pe na me twa hwe. So ka so obebo aba. Na ebo me na ba sa na me 3.1. So man so bibi ma me twa hwe sisi a. Ti o ka sa me mra na wo baby e fra nkoko ti me koye. Okay. Na bra me yesa me be ko no. O ka kire me se me ba ma me nkra obi a. Oba ho na ye Friday. Confirm sem na okay. Me pa chan. Okay. Nti na ye Friday. So ka se Sunday me mra na me see you. Ti Sunday bia no papa na me yesa me ko. Ti me so me yesa me nkra obi a me ma me kra ma nkra na me koye. Me gina kwan ho ana. Me nua ba 3.1. No say wona na yi unioma atu egu abonten no. Na me say sesen. Me so na me ne me na neti. Nti me yesa me san me chiaba na yesa me ma me nso aba fie a wona me na ntokwa aye ntokwa gidigidi. Na mkwa na mse na mpa chaada na wayi me no mo se an ehefa na wokwa a wonkra me. Na mse me nkwa baby a me kọ madamfo bi ho wa haya nti we die nyese me tu kwan. No se woboa. Wokọ baby a wonkra. Nti e ba sa na yesa wona me na me ma me aye ntokwa gidigidi. Na yesa wayi me nyoma atu agu na ma msesa nti me da ye me nya nkọ baby a me kwa de Sompa 93.1. na mfo ka ko gina junction bi so na me koye. Ti me koye no konfo na yesa wona me betena kakra. Ti me na netena ye e ma ne ma me dro no me hoto me na me san ba me ma me mo ho. Ti didi ma na mba kuma se be ma ne hu me no ware me na me ba kuma. Confirm no your ba na be ma. Acha oba sisi akwa confirm no mate se wewu. Okay. Nti me ba kuma se me ware na me ba ye. Adwuma de ma ye bebre. Adwuma no me ya ekoso pa nso. Ebedu bebi no na ekofom. Etumi sika ne tumi hye kra na even once the crown. Minye bi kukuta. Sompa 93.1. Ti da bia nso metie tofe. No wo Fida dem. Pa ni nyina na metie no. Ti da bia me yesa meba na bibia pem message ai. Nti andra de me frɛ producer na okacha me se me mbra. Me ba kra no na eyedin. Me bo besia. Kra na me de for ka bai. Nti me ba se esra momom wa me. Na sa ha no free me so. Person bisa o nana no na one ne ntem ti say. Na me ne ntem ye fine. Me ne na net. Okay. It's body 3.1. Me ne no problem bi ada bi. Okay. Nti one ne ntem ye fine. Di on person obekọ no. Then na e push you ma ubu papa verse o nana na sem so akoye. Onu ankasa kra no nim se me ko ba bi o. Okay. Ena me so man kan kire ne se me ko ba bi. Konfo ne ka se ma me nkra obi a nti no. Me ye se de me ma me kra oni ba bi a me ko. Nti me ye se me ana me ko. Ena me poye. Nti me na na de onim hwe se me ko ba bi. Okay. Me ana me ye se me ko na me nim se bi a obi ka kire ne se me ko ba bi. Sompa 93.1. Okay. Na okọ udi konfo no ho na sen. Oh, metna ho be 1 year. Me ho to me de bai. Ase me koye no. Na oba na oye edwuma botonton. Okofa nuoma, but de okwan so ba. Okay. Ebeton nti ohun me no.
na me pebre pants o jai mame na me kofa beton te didi ma na me yes de me ho ato me de a mekọ na makọ page maybe ai nti me free okra na ha ne pass me free ho na me si o aha nso de na me a me 3.1 baby a me tene de was me free ha na ma me di free ho e ba ye nti me ba ye chiri na mate second for no wa free. Okay, ho na setena no yen hwe kakra 1 year na odi ho no den na portin na we ho ni de se bia o ma medro sa me no a me okotete edro ne bre me a me no a wi a na ma no me bi o se no ne se ti me no wi a se e bia o ye konfo na o ye konfo kese pa iti se nke se edu de bia mo ye ya me hu o mo bebre kra na misuro na me ankasa mete ho no me hu mo mpe bata se yare na me yare o ye se o ma medro ni nti no na wo se metena ho sa ba na ho de me nya bibia wo ho a kire se adwuma na o de ma me se me nya na onu adro me pa chan onu adro na me no anu wa na onu anu ya me no anu. Okay, na ukọ ho ne di na san ansa na hu se afide me ho atome oh we di be 3 months na me hu se me ho atome. Okay, na ho ato no bibia anya wo se sa abra wachi ana a odi mfie odi afe ba ko ho me sa me mbra de ba ya se ejuma na o ka sa me nyama no me nton ne nyoma ne ma no na o ba got se me a o ton nyoma ma no pachan nyoma be za o kwakwan so ko fa nyoma body ne banchi. Okay, nti ohun me no o de ba na me so akwa echi mama na sisi ana asa na o ba bi wo ho ne ba ne de kwa echi men santi tambia na o de mi twa ne ba ne mpo a. Okay, nti aso be pay ma asem. Okay, nti o jai ma me so osra me momode ana me ne no ntina na me nya sa adwuma ne ma nti edu be bi na me hu se da bia wo sa me ko pay adwuma bi ye na me yes me free ne nchen. Okay, nti adwuma na o ye na bia wo ntua o kase bia ise o ma o ba bia atena o ma aduane adi eno nko a na ono andi nkomo spesi bia nka wo plan bi ma wo se edumbre bi si a o mo ayese bacho da bi sa de wan kan hwe nti nyoma na oton ya na ma odi 1 year ho nti se wo so pese o ye bibi ma ho nti na ma o free no ne nchen ba ho de na nka we okay ya ho de na bibia ha me de. Okay, nti all right me na me yes me free ho. Okay, nti oba fie no enhwe fie so oba fie wo maame ene wo nana oba to nana no oda so siase mpacho wo ho sisi a oda so. Okay, ere asem no mo kan me che wo ho sa ne de etiri ho hunye omote se ho na me wo nti me wo fa ba ko na me friend ka che ne se mi na mi ko baby na akasa si me ne me nana ntem ma ebufuo nti ebia me kan bibiti ana omo nso no mu siesie na ye nto ye. Okay, nti me wo fa nso eye bi ba ma ye ko ye ma me wo fa e ma yet na ase na me nana no se on de oni how bi a nti yesiesie nti me nana nso sisi a me ne ne free a Sompa 3.1 o ma me so ye okay mpacha o papa te ase mpacha o mo nyina ye okay bia wo. Okay, right nti sisi apa o su se den na this ade ya bro mpacha me de minti chere no nti na me de aba ma wa dreams da se bia ba bia okoye no na ayo sa mpacha de bi sai mama mi ni wu ya ne de na me da me so da ye bia na me hu na o se adenti na wanye madwuma na ma me na okoye Sompa 3.1 makata nse adwuma na o ka asa menye no enye se adwuma ni nti na me ba ye nti na me free ho no nti eba me ne nya ntokwa wo da ye dwuma mitimi plepla no na se medwane o prepra no ne ho den na medwane me hu ane se bia obi asomi mu na o de me etu afri ne nsem na medwane afri ho. Oh, okay, na nipa ko na o so mu na hu no hu nipa ko na me hu nipa ko na se body a ka o ton na nke yi o ada na wan fanye adwuma body ne nchan ne de Sompa 3.1 ana me ba ha kra no me ankasa me de ye medwuma na ekoso na ekoso ni nyina nche obehu se sika na be hye afri me nsa na masan ko bob sen nyina so okay e be san ahye
All right. Nti before so be ko ho no. Now where then? Me ba ko konfo no. Aye. Na me ton aduane me ya anwamo ne kosia. Okay. No so na ye topa. Na ko yie. Me pa twan. Okay. Na akra no na me yes sie ya ene me de bai. Enso sika ni nyina hye obi kra nipa no ohumia otimi ka se mema wonioma aton o ma me nioma emu ne kosia be 30 million. Sompa 93.1. Me ton wie bi a 20 million na me de kɔ no ma me foforo bi a 25 million na me de kɔ no ma me foforo ba sisi akra me de ne ka sisi a ni nyina she's my brother ma no obi anya issue patcho there bi no obi ati ye patcho na zia dae no so emba bi patcho there bi okay o free mo no edi be say patcho free mbe 4 years beba 4 years nti o free mo foforo na o so dae hu no me ba chan nti eno uhu na akopemre ben me hu ni check akra Sompa 93.1 edu baby na fe de me hu ni bi okay ya semo se ewiase na hokwa o ewiase na hokwa na ma me hwe asem a woka adwuma odi a ekoyie na fe enyoma atimi asesa saa no ha adwen no se edrum rebi a ya na ba mbisa we ukunu no wona ne tesɛn patcho me ne ti kama pa patcho ye adwuma ben Sompa 93.1 na sasa me ya okay o ya we na mo tu ho na mo bi me ade me tu ho na mo o ka kire me se me nko baby me ya me se baby etinche e bia me tie program na obi be ko baby na be ye obi o ha nko ye ma no de anansi esa obekọ nipa no beka so obeju sika na se bibi me nya sika na ma no nti no me nko iti sika sem de anka wachi na afan asemu abiafo me ma momrem kakra na ma mi asem ma odi abeni yenhwe si bitima e bibi dia aboa no asemu enafom kra o se nipa no owo onya kwadwefo owo pe so ye adwuma but otare ana why elda amemra ho Mami, saki ni my be say. Aye. Sompa 93.1. Aye. My be say na okay. Saki ni ma mienu. Ewo honhoma ekutie nipa abrabo. Ene ewo honam famu ankasa so entotoya ye de bobra eno nso fail ana nkugu eba enso mu a anya honhom bia na ekutia wo. Okay. Mfana say madwuma ameye income nyina ye bia 1000 cedis a month. Sompa 93.1. Sorry, I remember me masika ko school. Me ya kon homa me am dibi. Mrs. a spend be say 50 cedis a day. Na chess a month no, me spend 1500. But me income ye 1000. Ti busum be so bia me ye adwuma nso me de car. Honhom bia nkuntia me. But me adwuma me ye no income ne me expenses no balance. Eno ho. Zena me pese mi hunu ta adwuma a o ye no sika san na boso me free mu ba san na o spend ye then e bia na expenses no na ebro ne income so na ma wo hunu saa na yama no 2 obetumi hu say Sompa 93.1 enye ne ma we no menye we no trans say me se sika boso me na ma spend ya e bia 500 cedis ye pen da ho so posa wo ye saa de na o say oyi busumi betu o say busumi we mu de me to nsuo 10 pesos kra metwere say busumi be so no na ma calculate ehun sika ma spend e ba saa na sika e ba me nsam no broso de ya ma hu say me sika no e bi hwim ko ana say adwuma me ye me bɔ modin bia me kasa nipa ho yie me ba adwuma ntem me trem ade esa
bibi o se ye fa adwuma ho bia de me ye Sompa 93.1 adwumayefo no na me nya bi no mo na me abaye adwuma na saa area no ho na no de ohun se ahom sam wo mu a o se ye hwe but na area no bra o call komfo na chi no na enema nyina say na first ansa na wo be kɔ no so na enema asai sa be no oton emu ani kusua o se na ye na okobai na adwuma na nsai on se abosom sam no nema ba ko a ya na se bi wo mu a o ka wo mo ben ho wo mo ni ho no kasa no bi ase say o mo ni ho no kasa ye ka ma ne ko wie se abosonsom no de wokɔ hɔ a sɛ ne etie bia onya ba ko a obagye umienu okay onya ba ko obagye umienu kasa no ano wɔkam ɔnana no de no hɔ nana me dwene bibi sɛ me kɔ ba bi na mankra ɛden na wɔsɛma yi me nneɛma to gu abɔnten na yɛm fa no sɛ me krai kraa ɛden na wɔsɛma yi me nneɛma to gu abɔnten odon akasa mu hwe se papa no ba ho na no osuo no kromo ana ebefo so no ma oba ya ansa na onya konfo no ho akwanya de bia wankra de ba to okọ ne bia na ho boa ne nkomodie bi ne na ho keka na kire se bia okọ baabi na enso ne onana no ye no nso mi nkan ka meka se bia nana no wani okay ti ohun se otu ana mo akọ baabi a bia emwa but ani no se okwa konya bibi ye hawde a ka abayifo ana omo e wo bone de omo de omo peno no ene se wo kɔ baabi na enema akɔsɛ ama wo nti se na omo trimu po no se okwa anema ebeye yi ama no nti na omo ye bibi a frustrate na ema ne nkɔde a ene nkom krom mebo ankɔkɔ ye nke nema nsɛ ena se omo nso wo plans se ye pese wokɔ yɛde ne kɔ hyɛ baabi na ɔkɔ hɔ de kɔ anim sɛ ne ma bɛsɛe de a nka ɔkɔ no kɔ mɛma ne ka sika yes nti saa ne ma no mienu na sɛ contradict me sɛ nana na ɔwɔ fie no na ne tue mu kɔ no sɛ ɔkɔ ama no to ada adidi a ɛne nka ɔkɔ ba a ɔsɛ nka nneɛma yɛ yie sɛ wase dɛ meka no ase ɛna sɛ ɔkɔ ama nneɛma sɛe nso deɛ ana sɛ nana no wani bɔne nso deɛ ɛne nka ɔbɛboa no mmom sɛ wɔnkɔ ɛti kɔ a na ɔkɔ a na nana no mpɛ sɛ ɔbɛkɔ na ɔkɔ yɛ nso nneɛma nkɔ yie ne kyerɛ sɛ ebia na ɔnana no nso obibi a ohunu sɛ ɔkɔ hɔ a nneɛma ɛmmoa yes eti na nanka ɔ prevent sɛ ɔma ne nkɔ no ɛna ɔkɔɔyɛ enim ne ekosi hɔ but me de sɛ ne America no me yɛ kristoni me yɛ nyamsom ni abosonsam deɛ minim sɛ obiara ni hɔ a odi saa nneɛma n'akyi a onya no sɔn ebia ɔkɔ mete ne ho wɔ biribi mu yes ɛwɔ hɔ a ehia sɛ ɔyɛ saa deɛ no ho adwuma ansa na ebia wade no ho afiri hɔ enusam no deɛ de ma nko ane ahaban ne deɛ san yareɛ okay but fa we bra yɛmfa nko gyina hana ka biribi sɔre anadwo ko gyina hana kɔ yiwi saa ne ma ne nyinaa yɛyɛ de sesa biribi so ho adeɛ na ɛwɔ ho no sɛ yareɛ no sɛ nyɛ hospital yareɛ na ɛyɛ honhomsam deɛ a ɛde biribi na sesa no nti wobɛnya saa adeɛ no awie no na yɛagye wo ho biribi na yɛde akɔ akɔsesa saa adeɛ no ɛde ama wo eti megye di sɛ bibia nso nyame yɛ sɛ nneɛma ɛte saa adeɛ a ɛyɛ mpaebɔ san sɛ ne kasa mu no kyerɛ sɛ deɛ ɔyɛ saa adeɛ no koraa no owu nti wokɔ hɔ akɔyɛ den biu kɔde no akɔ kasa sɛ mebaayɛ no nneɛma nkɔ yi nti ebi a mesrɛ sɛ biribi wɔ hɔ a woyɛɛyɛ a ɛyɛ yɛ nyame di nsoro anaa mebɛbu nkotodwa pa ɔkyɛw sesa na nneɛma nyɛ yie ma me owu but nyame a yɛsom no no wɔ tumi sɛ ɔsesa biribiaa sɛ yɛ biribi na ɛkuti abrabɔ wɔ honhom mu a nyame bɛtumi adi so nkonim sɛ nso ɛnyɛ biribi na ɛyɛ abrabɔ mu nkwani mu ana kokuruhwi aseɛ no wɔduru baabi a ɔha woyɛ kɛseɛ wo sɛ abrabɔ mu obi a wɔ saa deɛ no bi wafe baako mfie mmienu mfie mmiɛnsa mfie num bi wɔ abrabɔ mu a wohyia na wanhwɛ yi a sake wontumi mpenetrate wowie a wobɛka hɔ but sɛ wotumi bɔ mpa yɛ tumi totoo nneɛma yɛyɛ nhyehyɛ yɛ na wofiri saa deɛ no mu ɛtumi ɛtara hɔ nso a na nneɛma yɛ yi ama wo ne nyinaa yɛ Nyankopɔn nhyehyɛeɛ nti megye di sɛ yɛne no ɛbɔ mpayɛ yɛkyerɛ no nneɛma yɛrɛ ho yɛ wei twe ho firi ho nom ne ade a
awurade adom sesan ebetumi nti yɛda na ebetumi yaba sɛ ɔkɔpa ayaresa ɛna yɛde na brabo so ayɛ sesa osomfoɔ no bia sa ɔmbɛyɛ no kwafo e program so obi betumi kra ya ɛyɛ ade a ɔmo yɛ ɔmo de bibi na sesa bibi ɔmo de bibi na sesa bibi right yɛnkɔ 21st clinic the sciatica experts 21st clinic maame bi ɛte sciatica no ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔde to ne ba ɛna me sɛ maame sciatica de ɛyare o ɛyare ɔsɛ boo ɛna me sɛ ɛyare a ɛfiri ɔto ase hɔ ntini na ɛsesa hɔ no na ɔmo wɔ hospital bi wɔ hɔ a ɔmo de adwuma ɔmo di ano no ɛno nti sɛ wa wotie me sɛ wowɔ saa problem na ɔto ase twetwew paa 21st clinic deɛ ɔma kwadere wɔ saa nneɛma no paa ɛno nti no wode akɔ ne nam baabiara na sɛ amfa a mesrɛ wo a yɛkɔ ahwea wo sɛ alpha radio nkyɛn hɔ a kwan no hɔ overseas or 21st clinic wɔ hɔ yɛpenti dan no sɛ green kamakama paa nti sɛ ɔkɔ hɔ a saa problem yi a wɔwɔ nyinaa no ɛbɛtumi aba fam ama sɛ ɛbɛtumi akora nso so wɔde ama wo wonim sɛ ɔmo wɔ research center na clinic a ɛwɔ research center ɛwɔ adɔktafoɔ mu gu hɔ a ɔmo yɛ nhwehwɛmu ɛde aduro ɛba na afei ɔmo kasa ɔmo yɛ expert in saa adeɛ wei a ɛni sɛ yɛde ɔmo akyi yɛ nti 21st clinic mesrɛ wo a sciatica express no kɔ hɔ na afei kɔsa wo ho yareɛ in fact yareɛ bebree wɔ hɔ a ɔmo sa but sciatica no ɛno ɛna ɛdi nim clinic no yie paa nti nkasɛ bi a wɔto ase ntwetwew nti woyare a wonkɔ hɔ woyare a still akɔ 21st clinic ɔmo wɔ nnipa pii ɛwɔ hɔ ɛma ɔmo wɔ massaging center ɛwɔ hɔ nti honam mu obi wɔ hɔ a wɔtena se kyɛ obi wɔ nso wɔyɛ adwuma ne honam tumi yɛ ne yakɔ yɛbɛtwetwew paa ɔmo wɔ nkurɔfoɔ wɔ hɔ a ɔmo akwadere saa physiotherapy no nyinaa mu ɔmo bɛtwetwew kama na afei ama wo ho asisi wo ho so ama watumi ayɛ w'adwuma na meka sɛ clinic ɛyɛ papa biara no ɛnam sɛ nipa ho adwen wɔ mu tiri mu nti no ɔmo branches na ɛdɔɔso nti 21st clinic nso so yɛ branches na yɛ bebree ahyeta wɔ Ghana ma mu ha sɛ yɛ bebree sɛ wode wo ho bɔ yɛn a akɔyɛ brɛkɛ sɛ gyamadu ho agye afifiem futi kurotia ne ho agye afifiem nti futi kurotia na 21st clinic agye baabi a nti wokɔ dwabo so a yɛwɔ hɔ wokɔ debi so yɛwɔ hɔ medical Kumase woba yɛ center hɔ ahwea overseas alpha radio nkyɛn hɔ a yɛwɔ hɔ afei yɛwɔ tema nso so wɔ hɔ kasoa wɔ hɔ takwa yɛwɔ hɔ afei ɔboase sunyane gɔso wanchi brekum tachiman takrade islegon hɔ na research center no ɛwɔ pani ne kɔhwɛ adeɛ hɔ na bo sɛ 21st clinic we are into business yɛni agorɔ koraa wɔ hɔ nkransa nso ɔmɔ hɔ koforidua nso so nkɔkɔ ɛwɔ hɔ akra dɔme nso so ɛwɔ hɔ ɛna sɛne medical aka no sɛhwi debi so ɛne dwabo so ne nyinaa ɛwɔ hɔ in fact sɛ wowɔ baabi a mabɔbɔ nyinaa na sɛ wopɛ baabi pɔten a ɔmo wɔ a mamefa number yi ɛnto dwa ɛma wo na afei frɛ number na yɛde paa yɛkama wobɛtumi akyɛ gu tim sisi a 0540 311 311 nti deɛ hia ne sɛ wobɛnya 0540 no 311 mmienu na wabɔ aka ho ɛne yɛsen no yes 0540 311 311 mesɛ bobiam 0540 311 311 doctor sak ɛtaka asɛm bi ɔse so wanto oyade afɛns winipedi ase a wonte ayaresa ase ɛyɛ asɛm a ɛmu odu pii paa nti doctor watumi aka saa asɛm wi no na kyɛ sɛ ne papi o ne mu kɔ na kɔka asɛm kyerɛ wɔn mu doctorfoɔ a yɛsiesie wɔn yɛahyɛ da siesie wɔn a wɔn bɛhwɛ wo yie paa nurses foɔ no nso so wɔn anim te kama bɛkɔ hospital bi wɔ hɔ a nurse no waba koraa sɛ ohun koraa ne phone so a na omiamia 21st clinic sɛ wɔyɛ saa ebi yɛyi wadi nti hɔ deɛ de bia wɔn yɛ alert sɛ patient ba hɔ a wɔn treat te sɛ ɔhene nti wɔsɛ a clinic of your kind ɛnɛ sɛ ebi sɛ so ni baabi a ne obi biara no ɛfa apɔmuden ho deɛ 21st clinic kɔ hɔ na wobɛnya yaresa yɛmmra yɛnsamra studios biom IBJ maame asɛm a ɔka yi wofa ne sɛn mimi hunu mu no deɛ maame mehu sɛ ɛnyɛ sunsumsɛm okay to me no on sɛ sɛ yɛma kwan ama ɛnɛ businessmen a ɔmo system no mu
adi nkɔmmɔ a sika a ebi ma lose wan hwe abe attribute ama bonsam okay enti na me pese me busa ne sɛ nneɛma na wɔtɔn no sɛ na osi manage ne sikasɛm okay aha because ebi kura wɔ mmɔfra na wo busa ne kuna adwuma sɛm sɛ de esitie sɛ edu time bi na asetena mu no ne abrabɔ mu no dependency ratio ɛwɔ so no ɛwɔ soro wan hwe abeka sɛ sika ɛba wo nsɛm no spirit bi na ɛtwe but ɛnyɛ spirit biara ɛna wo sɛ nneɛma no a wɔtɔn no nso yɛ aduane ɛte sɛ woyɛ provision store ɛwɔ waa wo fie saa store no wan hwe abeka sɛ emotia ɛyi mu nneɛma nso so no aduane ɛnso ɛyɛ wukunu wukunu bɛyi sardine a ontua obɛyi toffee oyi biscuit a ontua saa nneɛma no ɛyɛ stock biara nso yɛyi a ɛwɔ sɛ wotumi replace no but because of sɛ yɛyi saa nneɛma no free mu a sika ama nneɛma ama no store no mu bɛyɛ hwee nti wɔn hwee abɛka sɛ wo store no emotia koraa yɛ dɛ ɛyi mu nneɛma na mɛfa akwanya wei so na masrɛ enipa a yɛhwɛ yɛ na yɛtie yadeɛ na ɛwɔ no so no ɔde kɔ hospital ɛmɛ diagnose no ehu sɛ yadeɛ a doctor ntimi nsa na okay ɛbɛma na ba enti no ɛnɛ nneɛma bi kɔ so a ho yɛn susu mfa yɛn ho ma nneɛma bi wei no yɛasɔfoɔ bi mu koraa mpo no mɛka ka ho because krom ha yɛwɔ nipa bi mu ɔmo ne asɔfoɔ koraa mpo anante a ɔmo abrabɔ no ayɛ basaa so ayɛ basaa enti adɛn nti na wobɛkɔtena baabi for 1 year sɛ ayaresa na wokɔpɛɛ na wo ho atɔw a woyɛ dɛ wɔ hɔ no mo woyɛ dɛ wɔ hɔ ɛna spiritual people no ɔmo yɛ okura sunsum no na awurade mfa nkyɛw ɔnso na wosi wodi dwa a ɛkɔ paa ma otimi de wo kura mpo etwa ne bampoa ɛhɔ na asɛm wɔ enti wo na yɛde wo twa obi mpoa no nipa na yɛde ne twa mpoa no ɛno nso so yɛ case kɛseɛ paa okay yes okay ɔyɛ kɔmfoɔ ba o ɛna yɛde wo etwa ne mpoa enti yɛbɛsrɛ sɛ botaye bi nti a wokɔ baabi no sɛ wo wie a firi hɔ kɔ na hɔ nyɛ wo tenabeɛ because kɔmfoɔ fie deɛ ahohoma ahodoɔ bebree ebi kura kɔmfoɔ no na ɔnyɛ wo hwee but sunsum bi ɔno no ɔpɛ ne biribi ayɛ ɛna wabɛtena wo so na ɔdo bɛdi dwuma ba ne haw yi deɛ wabɛpie ha no maame ɛnyɛ hawaii nti abigye wo no free angle bi sɛ akora no nso so ne competitor no nso so yɛnhwɛ hɔ oh yes because sɛ me wuwu nti me maame ɛmfa me nyɛ hwee a sɛ mekura sunsum bi a mɛko atia wo wow because wuwu nti no ɛna me maame ɛmfa me nyɛ hwee nti that angle no nso ɛwɔ hɔ okay but right but deɛ meka nyinaa ne sɛ say wiase no mɛka sɛ we are not in normal times okay nti sɛ nipa live your life a yɛn live your life to set time a ne yɛwɔ covid no mu no okay ɛnyɛ expenses biara na wɔsɛ sesei no yɛyɛ wei aburo nyɛ ɛbɛ yi obi bɛdi ne sika nyinaa ɛfiri 1st January ɛkɔ na nano ayɛ wesee nti yɛbɛsrɛ baabi a wiase keka kɔ no hwɛ dollar cost ro no bra kwa ma ɔyɛ businessman bebree dwetire ahye udwetire ne kura nsɛm sia because of dollar ɛkɔ so nti no na ahye ɛno no ɛnyɛ bonsam o ɛnyɛ motia bia ɛyɛ systems no nti sɛ wohwɛ sɛ deɛ systems no ɛkɔ sisia na you have to adjust yourself to the way a ɛnneɛma ɛsi kɔ na yɛ attribute ɛnneɛma amfa ma abigye me dase paa na misha na wonim sɛ sompa akyɛdeɛ na mɛbi yɛ adom a December yi bɛsɛ yɛ adɔyɛ no correct na sompa yɛ nko ayɛ ho ɔde ne ntumi ɛno nti na yɛsrɛ adɔfoɔ atiefoɔ on sɛ bronya ɛba se ya
nipa bi wo ho a omo pe nipa bi aye o madoye nti sankrofo yo nsoro ye to yen safre mu nyina mo mra mo mfa mo tamembo ye de ano na nyanka ene widows ekunafo ene single parents obi wo ho a obema no hye ne nyinsan na pabam ko ba no so ontimi ntene but Christmas yi was say ye didie no omo so ye mo bidie nti nyanka fie nkra na wo ho no so omo deserve so omo so omo nige nti mesre wa number no momo number no ye 059 855 9802 059 855 9802 mesre wa okakra bia na mesre fasten this number yi edin beba Terra1 Media and say Blessed Foster who said din pepa wo so fabra na fe yem bobo ano na yemfandi enuanu mabobo mu din bronya pa na omo so kan hyansem a ebi account ama wadwuma so akoso in fact nipa bebre di adanse enti mesre wa wo so entena se na emfa wonsa enhye odem ne fam emwa wonsa bie wonsam na obi wonsam so yakopon otu nhira na ebi begu nsam ama onyo akoso enti Sompa achede Sompa Foundation ni initiative no me show fa ho jim na yentimi enche ekunafo ade yentimi nche single parents ade yentimi nche nyanka so ade na bronya yi omo so yentimi ensere ma Mary me pacho ma mento nka yo nse yesua de nti yehwe nasem no in so many angles nti obi ade encounter obi de yes yenim they say assembly or asem a wonim ni etwa ho bi ne de ya dance e de aya dance on say ere asem no ahyase na odi dwa oyedwadini kakra na ekokama normal until say oyare ya ode call sa bosum no efie sa kotwa 1 year etiefo ntie ni ye say ahonhom etesa no sa onni won ehia on your freezer it is say be ma akohia be ma no say me ma ba bia da me yo say be ma bia ni ho chese di nyamesuro woni mu pa obenya genuine kakra bi na mum o pe bi na ayede afiri ho okay enti na oya o sa papa no enti o ho kyereo na akohia be ma bi me yo say amani na ho enti sa ahonhom no se omuni udi ahia they make exchanges afei se ohun cha na so opewa sem a omo ye covenant with you hunhum no ono ya apam na sasimasi enti ohun se otena ho na odi dwa no na afei se de osi di dwa osi ye hard working na yi na bosomfo na be pe na sem okay so obi nso pewa sem azade nso onipa ho se woye adwuma manu aye ni yi a instead say obehwe no aye uye ama wonso kranko ani age adwuma no ode waya akoa according to lady ade adwuma no oye no onya hwe ohwe uye na ubeko aja no there be ohwe uye an momu ananka obeste but on show uye no na be ma wonso uye nipa o so obedwene se se wonso te kope oba bi na wonso timi meki okay enti so show uye an kanu mo be kas ahaye mentena ha but omo no ya no asade wa ya akoa je se onya hwe mfiri ho no oyusu ibeka so oyusu a keke emfaso obi anim enti ono na dwene ba no so obe free ne nchen na wate no ho aye yi no o ma kwan da wow saade ne ebedi wachi enti de o beye ne se obedi wachi a wo ya hwe enye yie to the sense obesa aba ne nchen okay no akase no chese obe realize to me a ono ya de ewo onso okasa na oka se die ntina wo ye adwuma ma me no aye de no wajai na chese open senkwot no hoda de na ya akwada na wa ye adwuma aye de ama no no onso enya mfaso ene wo hu so obete no o ma ne nye ye da woni se sa de ya anso edidi aba asofo atradifo ene ade a o ma fa asofo ene omo ye adwuma ne bi mu minim sofo bi a ofri ne nase a de obeka che on se ba bia obekobia ye betan enye ye da
enye ye da sa wate ho afi ne nase enti omo kwa no asaba ne nase no obesu apacho aye yi na chese ono ne nchen ko a ne nwuna ase nko a sa agu animu ase ocho so mimini ho a oni ho sa mini ho a oni ho wow sa na nipa bebre asofo atrofo ne a eyi ne bebre tie sa wo firi ni mu pa bra wo bebre se nyame amwawa uhuru onwa no wa asetena imu da sa na abosom no so ti omo ne omo ye one enti omo peda se nipa ensom omo nipa mfa je se omo nyusu nipa sa na meka no enti wo de ani se oye yie obi timi bi na wo nya ska wa hia de atoka je se ono kwa na wiase onye yie enti awreya sam no de mi hu ne se sa bosomfo no pa no opena se ne adwuma openi aka to no so aye covenant bi aye ade bi edi na chi nanso Yesu nkoa ne obi a minim so okwa asori a obetimi ama wawie pa onza anwie yi wasan yare ba odi bibia exchange ti Yesu nkoa ne obi obetimi ama wawie ye pa enti dise onya deliverance from that angle watch my dear chamasem this you deliver from unless I be kwa sorry 100 years that thing will follow still you be there and you share spiritual side nso a eho enso wo ho pa enti na akire no oye hard working lady adenti na ontimi minyi ni so ne mba baburu mienu o ma yese miensa normal se obetimi aye adwuma o san okunu a se be obo na konhoma oboa enso still oya na age agu ohwe kura be ma ne nya ade a ojeja ne saa enso ono ehu se ye oye personally for herself ne nkoyie enti that angle ne yen hwe ho na em break na onye delivered from that na jidi se basa oya ebeye yi Mary me that in fact yeah semo so nyame ti ase nyame nko ane hene minim obi a ode ne ho ato Nyankopon eso a nanim agu ase da nti realize die ebedi wachi sa ba realize ni so money so ne nyame di mpuni nyampuni mpu a de bia no so mbone no tetehwe munimu ne hwe nti ejiri se Nyankopon be ba kwa me nkomo no so udi ne sen Sompa 93.1 em se mami nkomo yi ebe atwetwe nsem bebre abamadwe tie nyina ma yedi nyina no me bobon nsem bi wo madwe mu po ehihye enema foforo ena me pacho ba bia osini kunu we mesi me fan of physical side my mesi da okay me nim se de adwuma na sitie mesi for no de adwuma na ye se unya bi a ho na breki breki a utuna fia makakre wo ho nyina udi manisa Sompa 93.1 intimisi tama na me ye no e bia na me ka chen konfo se me adwuma wo de me nya nje o adwuma udu sikawi ansa no wani ba onum se Mason okonne na oba ode bo akonhoma o se ochina okọ enti se yare ebo no na so wankọ a na se asemasi obra kwa me sanity Mason wow your levels Mason adwuma no your levels once obi ho wonya adwuma pa ena wonya adwuma no obi timi di na adwuma ma no bia ne dan ma no gisi mame enti saa de o charge ne sika kakra ye dey abam ne no wanyi nyansafo no wanfa bia nsiesie baabi na ba ya wuyi na wuyi a woni be ba ahoso no na ekọ wonse maami so o maami yansa minim baabi o mote say o mo fie ana say nyi o mo fie o mo hide dan what you say ena ono so na adwuma na wo ye no say oton ade no eye pa but enye adwuma ye greater ebeduru baby ebe contain nipa me yansa no eni ni kunu abeka ho e wo mi se ni kunu ye no nti wo de me fa no physical me wi anoma ba ne spiritual side ena minua ye kura ye adwuma jaimanenka fashe 3.1 me fan se between nipa be se 10 and above a cap from be 5 6 7 months ya ebe unim say me running at a loss just this last month na me running at a loss wow because of the system na me running at a loss ma me ma example bi okay me koto
soap be a friend of Medisoft. My name is Amount Food. Me koto 200 boxes. Me ton ye within be 4 or 5 days. Sompa 93.1. Me say koto another 200, you know. Me the 17,000. And that's also. And that's also. And say na me nya 200 boxes. Sikana she. Inti sikane kura wan ankasa no. Ashe. Inti say ye in prim say this year from last year ba ne be wura this year nenka. Sa na de no bad ya. Ka me kan che ni say enye spiritual. It be a physical thing. It be economic. Now say me koto Milo last week. Me koto Milo. Me Milo me to si wa me no. Ti mi si wa ya me toy no. Me ton 18 cedis. Me koto bia. Sompa 93.1. Hey, I system no sa na ye. 15 cedis to 50 cedis. To 50 cedis. Enti. Hey. Sika kakra ni kura na no odi ye adwuma no. Enkola na expenses. Eni die bia de ombedi betima fisika no. Efrim. Enti say ye free last year no ba be wura wi no mu dia kanya spiritual. But baby a o kan ya asa e twe ma adwena kosi baby say e bia na nye from 2 years ye ni na asisi. E bia na asisi previous. Enti na e bia saa de na aba. Ama e bia o ye adwuma oboka. Ene nipa ankasa no edu baby a ye so sese wabrabom. Ehun say ade a me yi ekonanim anase banechi. Enye niema na atutum ni we na nke de man me ka cho senga no be spirituals. Dabi. Ah obi am run 2 shops. Now why didn't na me hear adwuma me work? We the of the sudden I say but me hear critical analysis na share me workers pay. E share expenses na ye ne bi double workers na so the salaries ni bi keka omo. Fuwe ni me to fuwe e bia me ka kese no bo am feel na ye 400 cedis. You say o feel ya close to 2,000. Oh man. And ya wonsu be use the workers obeto light obeto ebia obi be say obeto bia we be say obeto ye ni nyina won say the use system na de ye no month expenses are na me ye be 30,000 a month no na huriko 90,000. Wow. Enti can you imagine with a 200% yes, increase. Unsa dwuma na nkasa wo run no wo run boka. Hey. So enti ke ye yi ade anke be fa no but ade ba akwa me kan say ye pamu kan wo ya wa pamu akan so wo gitum say e ho ne namfum so wa na ba bia mfum so wo bia no ye gina nyame dim so agina radio so say nyame nti wa ye free. Amen. What I say? Yes. Because gidie na ma wo bompa ye kra ma na enya adwuma. Say when tu sa na mo no a ye wie program ya me ni be din komo. Okay. Na ekwan bia ye be fa so. I say a man who call children's home or to Tony children's home be our pibiano. Now, on Fanko, your man, no, Nina, some one pie in Chirinyame. Say BBSC only more. Ye Ginasa Aquaniano so. Yame, on yin free. Brackame. Because, and then, my mouth pulls so from. Watch all within his saying. And yeah, I can't papa. Don't say, Vinia, your name Benufan and take a yes, so for the wedding common because last time, me can't say me waha. Lady be an uncle, and then she shower na muscle. Me can't say me ko high still be man. Yeah, and my chibe 10 years, Obama, what's my any bibiana, and I'm say there be. O yare sa the same thing I'm telling madam to Tony am scanner also the mama no na me se me no me se ma anya be ma ko ni bibi na me scan no na me am yi me sika na me de ma no na the coach den so ko to Tony am de ko ma and why free one na me baby inti but na se ma me na fe mi no nwie na inti ya me kan kusi ni se nyame otumi sa yare yes otumi gi ni fa prim efrim puchirem what I say inti and da what piemu akasa asem we say ogidise eno ena e hanon on say wo kasa na wo kan say eduru baby ya nko pese oba ha na nko pese oba ha ontumi ma na de ye den no waba e kire say nyame wo bibi o pese wo ye de wo ye enti ye be ye spiritual no ho adwuma ye be ye spiritual no ho adwuma e wie nso a physically ye be ye ho adwuma ye nim say Kristo nti ene ode abedan ye no na station nso ye Kristo fo station nti ye nim se ene ade so bia ode ba ha bia no nyame nti ayede a breakthrough. Amen. Mame ye misa won sem ba ko mi bi na fe entwaso question bi ba say we are not the hospital
mekoya to aso kakra ba mekwa amusi bibie ni ho amusi bibie ni ho me ba chan uko how many times meko be se 4 months to 6 months kora hospital corner na say different hospitals meko baby mienu ni nyina amusi bibie ni ho me ba chan na udwumadie no so business no o manage ni say na manage usika sem me ba cho adwuma ni de me kunu side de o man kra ni sika se bia o madwuma breaki na se sika sam no emma ya onye adwuma na otimi de ma me shem de hwe camera no se me njem fan shem nti e ho ne de otumi ebia se adwuma stop kakra mitimi hwe nkwala no ba so onye adwuma na o san di sika no ma me se me fan hye madwuma nti mo na de no obeye adwuma no ondwutwa no aduane ofi me pa cho debi sardine na de be adwuma no me pa cho debi o man yesika ye de ye adwuma okay na then na emma odwin say you dey spiritual na nya physical me pa cho atwa so a me ye bia ebe koso a me na mo yi nkofo nim se me osika pa enso sisi yi me ka se mo 50 cedis prada wa na me di ntro me ba ndra me obi a me ni tifi na me ka chen se omo me besia me de yade na me free producer se me ba na Sompa 93.1 okay ti sa sem we fache dwumadie nie onua fache na awurade mfa nchew okay ti me bisa wasem obi aye boni bi a hye wakoma mu a eye den se obeja ama nipa kro no obeja aka na ade ache no me pa chop disi ade me ni se obi aye me boni bi a hye makoma na emom me de ne se erade na me se ne se ma ye boni bi atia na ono erade na hu me mobo na onfa nchem pacho be say ufiri wakoma mu pa na sa se me usa ka biem nyame me sure so utiu ka bibi cheno ono so ay crowd so onzo beji wa free to be awo erade se enede me free makoma mu nyina se boni bia ma ye ti erade bia ana ma ye ti a obi bia erade na hu me mobo na on fa nche me na won ti me free sa no me amen ebejafo ya jesu saying amen okay me pese ye be fa no ba de yenko messages no so aki ai yentwa ne tew messages na yem boss kakra ansana ene de me sha call into Fabian okay nti IBJ yenko okay we free Felix Opon o se dache hina na kwadwo Opon bump na so we here live Osama Kwabna Kasi good morning Apia Kwame o se keep up the good work Akye yenko we free Felix Sapon o se Sompa Foundation nes or no Sompa achede na oye advert no ewo ho esama nyamishira pa number na 0598559802 Sompa achede okay sina yesanko okay score him we free Michael Asmanin from Pawson okay Michael ono so abi sina yenko yenim sa him okay Nelson ono de ono emoji bi ode ato or sre okay George Akwasibo Biansa I see watching you live from Dubai Michael Asmani I see there yebema wow yankwai na twi ni de nyasam ketua George I to hear Kwabna Kasi ne yi na no se akifabra from you ni enhwe se betu afabra o se de yebema amu no so afa tetrema kwan so akopɛ no krabe ewo iyafunu mu okay yebema amu no so afa tetrema kwan so that's right that's a tintimbia koso ho beautiful Michael nyamisha pa we free George Mafo o se Ejam Mafo I'm enjoying your good program live from Fumesa Ochikrom. Greetings. Also greetings go to Samatuga Kokobra. Okay. Oyibo Boatin also on also neighbor he or share also enjoy show no pa. Solomon Doot. Also I'm watching you live from Senegal. I need your personal number. Number no 0244 80 96 41. 0244 80 96 41. Mandela Asante also good morning. I'm watching you live from Dubai. Okay.
Charles Mafo was watching you live inside Eno Ajua Fojo House. Akye Mountains. Oh, that's right. Nyamisra mo pa. Senior, yen fancy here. Na yen to right. Emre I bit. In fact, a BT I cry boy homodin I think it sorry 10. So I'm see for mo fan chain. But you may so better must say money atena. Pebe sima any tetebe do be every mohona ya wrap up IBJ okay yeah kono baby me papa Mr. Collins Amupoku DJ Tofiakwa Olumai the chief dancer baby obiano Olumai baby obiano me salutu already shra pa is how the title number chief dancer oh the chief dancer ono de oya de okay oya de che ma hene the whole kumase the whole ntokwa we dem pacho nkofan ntokwa ma na me chia me designer a Deuce collection crow from traffic light na say but fine spot in chen wa adu anope ye kan for me wana oma me ho IFSA nyami shra pa one wife madam Becky yes bra kwa me said the near kana no ma me de na me de hia me ye behwe na yahwe kwan bia so anyankopon wo de boni echi wo de ne boni beche no na kwankyere bi so aye nim bia no nyame mfa ne boni chere na me fa sa akonya we so minua kodwu amponsa ono so ne ma me da fom nti ne free hasi ya wo santasi me free ya ja me kwa kuja wo mo 93.1 nyame so be nti inu aba no ye kan chere ne se won hyedin nsem sisi aya na ya homete wan rekura be ma won ne tie wan hwa no wagyawo cause we adwuma bi enkoso o ma ska na ashi si nyame osayare nyame o madwitri nyame o chisika nyame de da yeso a wontumi nye bia no nyame breki ndi ni bi se nyame wa breki bibia amen akwanche papa ya dase okay ma Mary me dem number me de tudwa okay mwaka ni nyina awie okay 055 7086982 055 7086982 okay enti me twen mo pese mo send mo ayi nyina momo no mo nsa abode no me wa ho me wa ahia pa nsa abode no mo send fa number no so okay me nsa beka that's ma Mary that's pa me show when say ada yeah saki me ma omo twe wase nyina tri nkwa oh nice say exam na hase eba and results no na ye de oh eya nesa eya nesa me say na mi city no wo bra na omo twe no na results eba no eya nesa me ba twe bi okay na me adom wadi nkunim afi me kai ye ho say bright appear launch na nwom wo bantoma SDA church we adumi no pepepe msese kra akwa adwomtofo no e wo ho ma ye ma kanim wo ho chiebafo wo ho Shadrack wo ho ata Advent Voices obia adwomtuni bia onim no e wo Kumasi ha de omo ha omo boa bright ntimo we nyina enko ne enko boa bright apia na ananwom no ona na di da ase pasa hi fiti no so aba ha se nyina no abedu sabre nyina ya da mase in fact dwumedie no babo no so maboa me ama matimi ahye me da mase pa nyame hwamo nyame pa next week no mobete tofe enka aha Sompa FM 93.1 Sompa TV na we hwe so live was Sompa 93.1 Facebook no na YouTube so Sompa TV nti ya da mase